Thousand yɛ hɔwɔ brake drum, spring, suppressor bar, yɛ V bar, hɔwɔ headlight, Shackman H3000 headlight, ɛne yɛ tail list wɔ hɔ, yɛ Shackman F3000 headlight, filters, hub seal, ɛna wheel bolt, yɛ brake bands, brake pod back, brake pod front, ɛna oil bath. Na wowɔ Kumase afoɔ no kyerɛ mu ɔ Great Must Be Enterprise na so yɛ ɛwɔ Suame Makro. Wododu Suame Makro afoɔ nifa, ɛyɛ new road kwan no so, ɛne Kwasi Pɔn SHS ne deɛ no ntwa. Kumasefoɔ no, momfrɛ number yi sɛ 0242 633 091 ana 0206 404 088. Ɛna apia mu Berekum Mazin hɔ a hɔ na abɛn mu wɔ Berekum a, momfrɛ number yi na monkɔ Great Must Be Enterprise na mo Chinese trucks no pass mo nkɔgye. Berekumfoɔ number de 0550 630 664. Ɛna Sunyani, wodu Mazin mfimfini hɔ a, hɔ na abɛn no. Sunyani number no yɛ 0257 491211. Great Must Be Enterprise, kɔ na ɛba Chinese trucks ɛho pass deɛ, hɔ na abɛnya no deɛ ne boɔ no ɛda fam. Na Niwat Scientific Clinic and Diagnostic Services sɛ Dr. Nimu sɛ brabrabra na ɔntu yadeɛ ase ma yadeɛ bɛyi. Ɛna akɔ Niwat Scientific Clinic aso ɛyɛ a wɔntumi nto ase amfa ma wo. Na Dr. Nimu sɛ wɔde abibiduro na ɛsɛ yadeɛ sɛ wodeɛ no, sɛbi, wokasa no pampan firi wɔn mu ɛɛba, wonim baabi a problem no firi. Woyɛ obi a ɛyɛ a na obo ɛhyehyɛ wo, woyɛ obi a kidney problem na awɔ wodeɛ no, liver disease wodeɛ no, typhoid o, cancer ɛho anaasɛ cancer problem no wanya, wowɔ problem sɛ hypertension, stroke, diabetes, onkasɛ no mu tutu, onkasɛ no wanya problem wɔ ɛni. What Scientific Clinic and Diagnostic Services, ɛno akyi no, ɔsɛ nka nkyɛn so wɔpro sɛ w'ani a w'ani akɔyɛ sɛ obi a wodidi bɔɔla so dabi, w'ani ayɛ guan, w'ani ayɛ kɔkɔɔ. Ɛno akyi no, wosisi na ɔyɛ ulcer ne nyinaa no de w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ ni What Scientific Clinic a doctor ni mo bɛto aseɛ de ama. Wɔsi yadeɛ no deɛ bebree no, mfidie ahodoɔ a wɔde bɛwura wo nipadua no wascan na wɔn baabi a yadeɛ no hyɛ. Ɛwɔ sɛ mogya no, ɛna sɛ yɛhwehwɛ mogya no mu baabi a yadeɛ no wɔ a, ni What Scientific Clinic ɛfo bɛdi sɛ adwuma no ama so agye wɔ ayaresa. Na Kumase, ɔmo wɔ Atɔnso Monaco Junction, ɔmo ne Adansi Rural Bank ɛna edi animhwɛ saa so. Ɛna Nkran, ɔmo wɔ Circle, ɔmo wɔ Fotoframa inside hɔ, ɔmo ne Goil Station na edi animhwɛ saa so. Ɛna NS Chemist, ɔmo bɛn, ɔmo frɛ ɔmo ɛwɔ 0244 087687 ɛna 0279 087687. Frɛ Dr. Nimu ɔda ni What Scientific Clinic ano na ne no ɛni nkɔmɔ no bia ɛnyɛ kama. Na meka kyerɛ sɛ ɛnɛ de akokɔ nam no woanwe bi ayɛ ho. Ɛnɛ program bɛ ne aduane bɛn ɛne ɛyɛ ɛnyɛ akokɔ nam ɛne yɛdi? Ɛyɛ Boris B Chicken ɛho adanseɛ de ama wo. Ɛnam nkokɔ papa a wɔde bɛdwa ma nso nti no, ɛne ɛsɛre mpe wɔabɔ no mmarane BBC. Ɛno nti sɛ program bia ne yɛnnuanom Nkramofoɔ wei akokɔ no, Nkramoni ɛna akum no a wɔde afa sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no. Nti woyɛ Kramoni na we ɛ Boris B Chicken no bi a, ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn sɛ masa ɛnyɛ halam biara na ɔma didam kamakama ɛso adi ma. Na ɔsɛ wɔ sales outlet mmea bebree a ɛho hia sɛ ɔba n'aso. Ɛyɛ ɔpɛ ebi sɛ ɛyɛ chicken wings, ɔpɛ bi sɛ chicken thigh, ɔpɛ bi sɛ gizzard, layers akokɔ na ɔpɛ deɛ ɔbɛnyɛ nankasa sɛ broilers ana layers abɔ hɔ a, wɔn nsa ebɛtumi aka bi. Na ne outlet na ebi ɛwɔ Bantama High Street, ɔne Presby asɔredan na edi animhwɛ. Ebi nso wɔ Asawase Market, Santase Runabout, ɔne Unity Oil di animhwɛ. Opiam nso wɔ ɛyɛ Poku Trade na Dum LG mu wɔ Top High Tech Shell Body Junction. Frɛ Boris B Chicken ɛwɔ 0544 44 44 53 na kɔ na akokɔ ho nkɔmɔ deɛ, sɛ yɛ akokɔ ne nam, sɛ yɛ akokɔ n'ankasa mu, kɔ na ne nkɔdi nkɔmɔ no bibia ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma wo. Na meka kyerɛ sɛ Last Chance Herbal Center sɛ Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture, Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture, nyabi no nom na ɛnsiesie nipadua no, nyabi no nom na ɛnhyehyɛ nipadua no, nyabi no nom na nipadua no ɛnya ne fawdeɛ mfiri yadeɛ ahodoɔ ɛho. Ɛne yɛ Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture. Wɔse obi a ɔsisi a ɔya ya no, wɔpɔ no wɔpɔ so ɔya ho nyinaa ɛhyehyɛhyɛ ase, wɔayɛ mmerɛ da bi ama yɛ weak, wonya Ɔbɔfoɔ Herbal Mixture, ɛbɛboa papa. Wofiri adwuma aba no na wɔnya bia nom na wɔabobɔ no bɛɛ ka malaria ne typhoid nyinaa no ɛtu aseɛ de ama. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Ɛ Pharmacy 52 ɛwɔ Kasoa, bɛnya bi Lamtemos. so ɛwɔ hɔ, wobɛnya bi Obom Road. Saa so na 52 Herbal Shop, Kumase, Kenya ase dua ase hɔ nyinaa kɔ a, wobɛnya bi atɔ. Saa so na Nanaboakye Okaisi Druglin, wobɛnya bi. All Dani Farmer shops no, wokɔ a bɛnya bi. Piem Ɔtakɔ a Owas Abibiduro fie, ɛna ɛsɛn Cortex Pharmacy wɔ Cape Coast, AA Mensa Ɔtakora the Market Circle a, ɛna Capital O2 ɛwɔ Sunyane. Frɛ ɔmo wɔ 0574 353 707, 0533 121 761, ɛna 0531 541 755, na bia so ɛnyɛ kama ɛmfa ɛma. Na meka kyerɛ sɛ yɛpɛ nipa mmienu ɛde ɔmo akɔ aburokyire. Woyɛ bɛma na wote me nka, fa travelling passport no tutu mmirika na fa bra so mpa sɛsi ai. Mmarima mmienu pɛ. Last month mmienu no kɔ, another opportunity asan aba. Yɛpɛ mmarima mmienu pɛ. Gawuta Ganama Fili Gadochi, enti fa travelling passport no bra. Wokɔ baabi abɛda, adwuma a wokɔyɛ, wo salary a wobɛgye masa, wo sikasɛm na wobɛhunu ansa na wobɛfiri Ghana akɔ a woakɔ. Ɛno yɛ UK ɛhɔ no ɛyɛ, enti bra ne yɛmfa nkɔre bia nyɛ kama. Ɛfrɛ number 0241 272 990, 0241 272 990, na bibia ɛnyɛ kama ɛmfama. Na Ernest Herbal Industry ɛna sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ Ernest ointment no, wo a wobrɛ ansa na woatwa amele, wo a wobrɛ ansa na woatwa pɔnkudwo da bia, wodeɛ no akɔyɛ down cut, wodeɛ no akɔyɛ sweat, mesrɛ sɛ wopɛ nku papa bi mu wapampam nwi no ɛtumi afu hoa. Ɛnɛ ma no hoa yera, woyɛ ɔba no ahoa wɔ tirim a, wohia Ernest Herbal Industry. Ɔmo nnuro ne bia yɛfrɛ no Ernest ointment no ɛbɛtu aseɛ. Ɔbɛ bɛsiesie wɔ mfie hɔ. Ɔba bi wɔ a ɛbɛtumi aka sɛ bɛma wɔ deɛ, ɔba wei atabaa no, bɛma wei deɛ, ɔba wei wabɔ ne ho dam. Wonim deɛ ɔba no abie so akyɛ no. Ɔba siesie wɔ mfie hɔ mo mfie no nyɛ akɔnɔ na hɔ nyɛ dɛ na ɛhɔ nkye sɛde bi a bɛma no ba hɔ bɛn ne da kɔ no square. Ɛno nti na yɛka fa Ernest ointment de ama sɛ chicken pox, sɛ ɛyɛ aporɔporɔ mpɔmpɔ na ɛbɔ wodware wia no ho kekaw, wo ne obi bɔ nsuo ho sɛ pampan ankasa wɔ ho, wonya Ernest ointment, ɔde pua no nyina bɛtu aseɛ de ama. Ɛno akyɛ de Awake natural capsules aba. Ɔbaa bi wɔ hɔ ɔni atenka, bɛrima bi wɔ ɔni atenka, bɛrima bi kura ɔni sɛ yɛka sɛ sɛbe me ho ba a onim ade korɔ ne nyina no so bɛnya Awake natural capsules. Bɔnsampa adeɛ ɛdɛ bi wɔ baabi na nneɛma nyinaa kɔe ɛde ama. Ɔbaa, wo ne bɛrima adi aninhwɛ sɛ bɛrima de n'ani ɛtwa no, ɔpɛ n'ani asi kyerɛ wo a, ɔsɛ wo nsɛm bi akɔ widiem ne nyina, wonni saa atenka no bi a, lack of libido, wohia Awake natural capsules. Ɛno nti no wɔnom nya ɔdɛ wontumi ne di. Agric no bɛka sɛ anorexia akyew, wonya binom a ɛbɛboa paa. Saa so ɛna nneɛma pii wodwo nso a wote yaw, ɛyɛ Awake natural capsules. Ɛmɛma no mmaa no wode w'ani kyerɛ mmeammea bɛkyerɛ yɛ, wobɛnya bi atɔ. Wonni 13 years a wontumi anum bi, ɔpemfoɔ ntumi nom bi, ɛna ɔbaatan wontumi nom bi. Wode w'ani kyerɛ mu wɔ Kingswell Keba, Repesh Herbal, Tinated Herbal, Baseline Pharmacy, Nixie Pharmacy, Rijos, ɔmo nyinaa wɔ Nkran Drug Lane, ɛna Koforidua Gapson Pharmacy, Delight Pharmacy, Drug Right Pharmacy, Bino Pharmacy, Nkɔkɔ Gobi Pharmacy, Hillside Pharmacy, BB Pharmacy, Kaso Tribe of Judah, ɛna Kumasi Danny Herbal, Mr Herbal, Kolina Herbal, Habe Pharmacy na Chris K Herbal. Ɛno nti frɛ 0245 079915 ana 0276 537701 na bibia ɛnyɛ kama ɛso mfama wo. Abu Dhabi atena ase na Sompa sika promotion yɛgye adwa. Sompa sika promotion sɛ manhyia akyɛdeɛ nie. Sompa sika promotion ɛnɛ ɛyɛ me da, ɛnɛ ɛbɛ wo so da. Ɛnɛ gye sika 5 million na fa kɔ abu sɛne yɛbɛkyɛ sika. Oh, na yɛbɛkyɛ sika. Ɛne yɛkyɛ 500,000. Yɛbɛkyɛ ne mmienu. Yɛkyɛ 500,000, 500,000, nti 10 million. Ɛsikafoɔ no saa no ka 10 million. Nti deɛ di kan bɛkyɛ 500,000, 5 million, 500 cedis, na yɛbɛwie show no a na wasan akyɛ bi. Ɛnna ɛnna ɔkyɛ adeɛ nana. Ɔkyɛ adeɛ nana, ɛnna ɔkyɛ adeɛ ɔfa ase deɛ ɛkyɛ no ahyɛ ɔkyɛ adeɛ nana. Nti ɛno ansa fa phone nya kakra to wallet no so, momo deɛ no na dial *256*3#, *256*3# na wobɔ a wosɛnde a, wobɛhu sɛ Sompa stations no mmiɛnsa yɛ Sompa Sunwane, Sompa Nkuransa, ɛna Sompa Kumase. Wogu so a wotie deɛ na waselect Sompa Kumase na wapia n'ati kɔ mɔɔ no a woto no, na wo chance sɛ wobɛwin sika no yɛ dewa. na biribiara so atumi afa de ama nti wowɔ hɔ a bɛhu sɛ wɔte gyangorengwen na ayɛ gbegye wobɛte gbagyaa na sika no abɛtɔ so 500 Ghana cedis na wagyina bia yɛ kama nti nɛ fa wo twim na bie na bibia ɛnyɛ kama ɛso ɛmfa ma International Abu Dhabi ne berɛ nie Ghana metie o asompa tiefoɔ da o amono ne nsɛm gyegya mu ma yɛ. Alright, Sopa 93.1 www.superfmonline.com of course yɛkɔ akɔ akɔwura mu amano na amano ne nkɔmmɔ no ɛtumi atoa so ɛde ama bɛsɛkyi on Facebook Sopa 93.1 nsa tɔ so a Wa like, wa share, wa comment na aboa na ebibi ada yie pɛ tumi ara ma na ntɛntɛm so yɛhyɛ nsɛm no ase deɛ a yɛnkɔ nkɔ koko didi nkɔmmɔ kakra na nneɛma ndeda yie tumi ɛfa ma deɛ ɔtennis mu no nkyɛɛ koraa na ɛba ba bɛtɔ dwa ɛkyerɛ sɛ Japan ni abaayewa a yɛfrɛ no Naomi Osaka na kyerɛ sɛ baako mmienu bi ɛtumi awura ma ne nyinaa mu na ɛma no kwan sɛ ɔbɛba aba abɛgyina mu abɔ adwuma no aboa ma nneɛma ada yie paa Ɛtumi ara ma na mo nkɔmɔ no ɛna aba aba abɛtɔ dwa kyerɛ sɛ ntotoeɛ no ɛdeda yi a after 15 months no yɛbɛbɔ mmɔden na January no yɛahu sɛ waba aba abɛgyina ne nan so a ɔbɛbɔ adwuma ma nneɛma ada di paa. Ɛtumi ara ma no na ɔba deɛ a ɛyɛ the Brisbane Open a ɛbɛwura mu Australia mpɔtam hɔ no ɛna January no after 15 months no ɔba aba abɛwura mu na aboa no ahyehyɛɛ no akɔ yie kama kama paa so. Ɛtumi ara ma no nti ɛno nkɔmɔ kakra aba aba abɛtɔ dwa. Yɛnte nsi Mina Association Football Ndidi di nkɔmmɔ akra na ɛwɔ Abibirem ano no a ɛna ade w'ani kyerɛ mu South Africa mpɔtam a yɛbɔɔ mmɔden a South African Sport Hall of Fame no yɛtumi ɛde Kaizer Chief panyin pa a yɛfrɛ no Doctor Kaizer Mouton ne din ne ba ɛtumi ɛba ba bɛwura mu ɛsiane sɛ wɔn gyidi sɛ ɔpanyin pa no ayɛ adwuma a waboa ma sport no nneɛma kɔ yie paa ɛtumi ɛde ma wɔn a mo nkɔmmɔ no ɛno koko wie mu dwumadie no ase no na nyɛ ɔno nko ɛne ne goalkeeper a yɛfrɛ no Itumeleng Khune ɔhu sɛ nkyɛɛ koraa Ɛna yɛde ba aba bɛto dwa kyɛ South Africa goalkeeper yi ɛnkyɛ ɔbɛbɔ mmɔden na ne career no watumi de aba n'awieɛ. Na nnora ɔno adidi di nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ mu sɛ football no ɔgyedi sɛ ɔwɔ mmerɛ kakra ɛwɔ ne mu nti sɛ afei no ɔretae ne deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nkɔmmɔ no sei na ne Kone bɔɔ mmɔden de gyae. That is also not guaranteed yet. Uh, it will depend with uh, my performances on the field. Uh, every player that is registered in the team is willing to work harder, is willing to compete for a place, and is willing to give his all for the team in every opportunity he gets. So it's not difference to me whenever I'm given an opportunity not to perform. So Ɛte ano yɛ nkɔmmɔ kakra de wɔne Chairman Tumilan Kɔn abɔ mmɔden de ato dwa. Wɔde na report no sɛ na ɔbɔ mmɔden a watumi aretire te sɛ season no ɛkɔ atumi ara apem ne yɛmfi ɔne yɛnkɔ nkonkodi nkɔmmɔ de FIFA World Cup a wɔne akyia mu Indonesia ɛkɔ so no ɛno yɛ U17 World Cup a ano ɛden yɛ paapa na anɔpɛ yi ana dwumadie no ɛtumi ahyɛ aseɛ Group A no result a yɛkurakura mu sesi a after 45 minutes no Panama man no nhyɛ bi ama Morocco akɔ akɔ akɔbɔ mɛka baako a ano ɛden yɛ paapa na Group A hɔ no ankasa 12pm pɛrɛpɛ game baako ɛbɛtumi akɔ so a Indonesia a wɔn yɛ host country no ɛbɛgyina wɔn nan so na Ecuador man no atumi ɛde abɔ ani. Group B game ɛno nso ɛgu so a ɛkɔ so no Mali man no gyina wɔn nan so akye Uzbekistan abɔ mɛka baako a wɔn ntumi ɛnte on the 30th minute no ɛna Mamadou Doumbia abɔ mmɔden anya only goal no atumi ɛde ama Mali. 12 pɛrɛpɛ Spain man no ɛbɛgyina wɔn nan so na wɔn ne Canada ɛde abɔ ani wɔ saa group no mu na aboa no atotoeɛ no akɔ yie kamakama nso atumi ɛde ama wɔn na nnora ɛna ade wɔn ani kyerɛ mu Engiresi abɔnten so a pɛmpɛ fɛ ne Gary Southgate ɛbɔ mmɔden ɛnam mu ne squad a biribi biara deda deɛ a England wɔn bɛgyina wɔn nan so na wɔn ɛne Malta ne Cyprus man no ɛde abɔ ani ɛno yɛ Euro qualifier ɛgye pene ɛwuram no aboa ma nneɛma da yie paa ɛtumi ara ma wɔn adin baako a anwuram a ɛyɛ nkɔɔfoɔ nwa kakra ɛyɛ Eddie Nketiah ɛmu nkɔmmɔ no ɛbisa ɔpanyin paa no sɛ Eddie Nketiah wowɔ adwuma ɔboa ɛde ma Arsenal anaa na anka ɛyɛ sɛ wei no ɔbɛba mpo ama mewura ma no yie no sei na ɔbɔ mmɔden adi gyae. There is, and there's also Ivan Toney, and there's Dominic Calvert-Lewin, who's starting to get games again. So there is competition at the moment. I've said to Eddie, we see Callum and uh, Ollie slightly ahead of him, um, but he's progressing really well as a young player. Um, I, I don't think his injury is a is a big problem from from what he's been saying. So, um, and we've enjoyed working with him in these last couple of camps. We wanted to include him as a younger forward that we didn't know as much about. And he's an excellent finisher. So yeah. Ɛte ano yɛ kɔma ne pen paa na bɔ mmɔden atumi ɛde ato dwa kyerɛ sɛ wɔ other players a na ɔgye di sɛ adwuma no a wɔn ɛbɔ no wɔn wɔ wɔn anim kakra ɛkyɛn ɛdi nketea na wɔn ɛmfa wɔn ne pira no a ɛwura mu wɔn to nsa ɛfrɛ no na adwuma ɔba ɛba bɛyɛ ne yɛ adeɛ ɛtumi ɛsɔ wɔn ani a ne nyinaa mu no ɛboa ma ntotoeɛ no akɔ yie pɛɛ de ama no ɛsɛ ɔpen paa no ɛtumi awɔn ne Reece James aka ɛde akyerɛ ne sɛ ɔto nsa frɛ ne sɛ nkɔmmra ɛmma mɛbɔ game wei bi yɛse James ka kyerɛ no sɛ pira no a wapira no afei na warecover nti ɔpɛ sɛ ɔconcentrate na ɔbɔ adwuma atumi ɛrema Chelsea boboko na mmerɛsɛm no ɔbɛba aba bɛwura. Yɛse ama Reece James ne ti no ɛkeka anhwɛ a Euro 2024 no ahwɛ ɛbɛyɛ den kakra ɛde ama no sɛ yɛbɛto nsa afrɛ ne sɛ ɔmmra ɛmma mɛgya mu mbɔ adwuma ɛmfa ma England ma no nti ɛno yɛde aba bɛwura ma no ɛden yɛ papa na anɔpea na yɛhu sɛ Germany so no ɔkɔ apɛn pɛfɛn Julian Nagelsmann abɔ mmɔden ɛtumi anemu ne squad a ɔmo nso no nneɛma deda deɛ na kyerɛ sɛ ɔmo bɛgye ɔmo no so na ɔmo abɔ adwuma aboa ma nneɛma da yie paa ɛtumi ɛda ma ɔmo yɛ game ɔmo ne Turkey ɛna afei Austria man no ɛbɛtumi ɛda abɔ ani ani sɛm ne sɛ ɔde wɔne ɛkyɛ mu a Werder Bremen ɔmo attack a yɛfrɛ no Marvin Ducksch ɛne wabɔ mmɔden ɛnya akwanya ba ba bɛwura mu a ɔba bɛbɔ adwuma na afei ɔmo confirm yɛ sɛ Bernd Leno ɛnso ɛnya nipra nti no wɔntumi anjoin ɔmo nti squad no yɛwɔ Olivier Baumann ɛna afei o goalkeeper yɛfrɛ no Janis Blaswich ɛno nankyɛ no ma Andrea Marc ter Stegen, Kevin Trapp wode wɔne kyɛ mu defenders na Robin Gosens, Benjamin Henrichs, Mats Hummels ɛna ɛwɔ Antonio Rudiger, Niklas Süle, Jonathan Grauta ɛna Malik Thiaw. Midfielders no yɛwɔ aberanteɛ fɛn Robert Andrich ɛna afei no Julian Brandt ɛno nankyɛ no Chris Führich ne di no ɛwura mu Leon Goretzka, Pascal Gross na afei ɔwɔ Ilkay Gundogan na afei so no ɛno nankyɛ Kai Havertz ne di no ɛwura mu Jonas Hofmann yɛwɔ Joshua Kimmich ɛna afei Felix Nmecha, Leroy Sane na afei so no Florian Wirtz nti ɔmo ɛna midfielders. Ɛwura attackers no yɛwɔ Neno Marvin Ducksch na kyerɛ sɛ ɔbɔ adwuma ɛtumi ɛde ma Werder Bremen na afei Niklas Füllkrug no egyina mu ɛde ma Dortmund, Serge Gnabry ɛbɔ adwuma ɛde ma Bayern na afei Thomas Muller nti ɔmo ɛna mmeranteɛ a na epɛn no ato nsa afrɛ ɔmo so ɔmo mbra ɛma mɛgyina mu ɛmbɔ adwuma no ɛmmoa ma bibia ɛnkɔ yie kamakama paa nso no ɛtumi ɛmfa ɛma ɔmo nti ɛsaa pɛpɛ ɛna mu nkɔmɔ no esi ɛte ɛde ewura mu nso no ɛtumi ɛde ama no pɛ Tottenham Hotspur aconfirm sɛ ɔmo aberanteɛ James Maddison onya call up sɛ nkɔnkɔ nkɔkɔ bɔ adwuma ɛmfa ma England man no nanso no yɛsi pra kakra ba mu nti ɔmo awithdraw no. Ɛno yɛ nkɔmɔ aba bɛtɔ dwa ɔmo wɔ anim so ɔbɛ recover ntɛntɛm no aba bɛ Germany ɔmo ayɛ adwuma ama bibi akɔ yie paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na Manchester United asoɛ no ɛna metetete sɛ Jimmy Ratcliffe nneɛma deda din a na kyɛ sɛ akyɛ adwoda 25% na ɔpɛ no na wabɔ mmɔden aconclude biribi bia nteɛ no ɛkyɛ sɛ ɔba nsese ahodoɔ no abɛba bɛyɛ sɛ 1.2 anaa 1.3 billion pounds ɛna esika ewuram no aboa ma nneɛma da din pa nti no yɛsi nkɔmmɔdidie no akɔ edu baabi akyɛ adwoda no ɔbɛbɔ mmɔden na 25% no waba abɛfa nteɛ no kyerɛ sɛ ɔba nsese ahodoɔ no a ɛbɛwura mo team no ɔmo aso ɛyɛ a ɛno yɛde aba nyaba aba bɛtɔ dwa na metetete sɛ ɔmo next centre back ɔmo target no ɛyɛ Jean Claire Todibo. Ɛno yɛ nkɔmɔ aba aba bɛtɔ dwa. Ɔmo kyerɛ sɛ Todibo ɔmo gyiri sɛ adwuma no ɔyɛ no sɛ yɛnya ne so ɔmbra nneɛma mɛjoin ɔmo a ɛbɛboa ma nneɛma deda yie paa ɛtumi yɛ de ama ɔmo. Na ɔmo sɛ January no ɔmo wɔ gyire sɛ Saudi Arabia foɔ no bɛba ɔmo bɛba de mmeranteɛ ɔmo target ɔmo no yɛse Rafa Varane ne din no awura mu ebi te sɛ Enrique Casemiro ɔno nso ne din no ɛtumi awura mu a yɛpɔ ɔmo sɛ ɔmo mbra ɛma mɛ Germany ɔmo soro ɛtumi anya adwuma na metetete sɛ ɛsɛ January no ahwɛ ɔmo bɛbɔ mmɔden na mmeranteɛ no bi wɔ hɔ a ɔfa bi aba a yɛgyina ɔmo ama ɔmo nso no ɛtumi akɔ na din a ɛbobɔ na ɛtumi ɛreba no yɛwɔ Anthony Nyɔn no nkɔ Jadon Sancho ne din no awura mu na afei Antonio Martial nti ɛno yɛ deɛ no nso no aba bɛtɔ dwa no ɔmo ne kɔ saa no ebi bɛba abɛhyia ɔmo sɛ ɔmo ne FC Porto ahyɛ aseɛ didi di nkɔmɔ. Ɔmo gye di sɛ bɛyɛ sɛ £10 million deɛ ɛyɛ adeɛ awura mu a Porto bɛgye ɛne Mehdi Taremi yɛpɛ no sɛ ɔmmra nneɛma mɛgya mu na ɔmbo adwuma no ɛmboa ma bibia ɛnkɔ yie kamakama paa so no ɛmfa ma Manchester United bobo korutia no ɛnkɔmɔ aba nyaba bɛtɔ dwa anɔpa yɛde wura mu nso no ɛtumi ara ma yɛda so agyina mu. England no yɛse Galatasaray ahyɛ aseɛ ne Tottenham Hotspur ɛdidi di nkɔmɔ. Ɔmo gye di sɛ Tanguy Ndombele ɔmo bɔ ɔmo deɛ sign no akwa na mbɛboa ɔmo na adwuma a ɔba bɛɛ de ama ɔmo no yɛ adeɛ a nea wɔ fam yie papa ɛnti ɔmo sɛ ɔmo ne Tottenhamfoɔ ne kasa sɛ January no loan deal no ɔmo yɛɛ no nka ɔmo nterminate no nɔnsan bra nneɛma mɛjoin ɔmo ɛne ɔmo mbɔ adwuma ɛsiane sɛ ɔmo gye di sɛ ɔba ɛba bɛjoin ɔmo no adwuma ɔne ɔmo bɔ no ɛyɛ adeɛ no ɛmboa ɔmo ntiɛ no ɛnkɔmɔ aba nneɛma bɛtɔ dwa yɛde remedy ama Kylian Mbappe nso no ɛna report no ɛlink no sɛ ebia ahwɛ ɔbɛba nneɛma bɛwura mu England ɛsiane sɛ nkyɛmu no ɛdi kan ɛbaeɛ sɛ ne Real Madrid foɔ no nso ɔmo atwɛn ɔmo kakra ɛwɔ so ɔmo de ɔmo ani ɛtumi awura wɔ baabi foforɔ a ɛbɛboa ma nneɛma da yie paa ɛtumi ara ma ɔmo de ɛsɛ England no Manchester United, Chelsea ɛna afei Liverpool nyinaa no ɔmo ani di akyi ɔmo yɛ sɛ ɔbɛba. aba abɛ join ɔmo. Wode w'ani nso no akyia mu wɔ Crystal Palace boboko no, ɔmo aso ɛyɛ anɔpa yi a ayɛ confirm sɛ Nigeria ni akɔda a ɔbɔ nnɛ de ma England man no a yɛfrɛ no Eberechi Eze no abɔ mmɔden extend ne contract no. Yɛse ɛ 3.5 years contract na ne wabɔ mmɔden etimi esign a ɔba na watoa so a na ɔnto 2027 no waboa ma nneɛma deda yie so no ɛtumi ɛde ama ɔmo. Ntiɛ no ɛnkɔmɔ aba bɛtɔ dwa yɛdi wura ama yɛnwura mɔ ili kakra nɔɔso ne yɛndidi di nkɔmmɔ. Anɔpa mi tetete sɛ Olivier Giroud ne contract no nsɛsɛm no, yɛsɛ wagye ade ato mu, ɛyɛ ɔnto 2025, ɛna nɛ Milanfoɔ no ɛbɔ mmɔden ama ne sign ɛtumi ɛde ama ɔmo. Yɛsɛ nkɔmmɔdidie no ahyɛaseɛ no, ɔmode ne baeɛ no na nka ɔmo gyiri sɛ n'adwuma no ɔba aba bɛn no yɛ back up to Zlatan, nanso no this time round no waba aba bɛn main figure. Adwuma no ɔbɔ no, ɔmo gyiri sɛ bɔɔl no kakra wɔm ti ɔsɔ ɔba ɛba bɛwuram no ɔboa ma ne ma da yie paa ɛtumi yɛrɛ ma ɔmo de wɔn kyerɛ mu. Ɔle Metropole ɔmo aso ɛyɛ deɛ Jonathan David nso ɛyɛ attack ogya mu bɔ adwuma na ɛtumi ɛde ɛma ɔmo nanteɛ no kyerɛ sɛ yɛbɔ ɔmɔden a na kyerɛ sɛ digital summer transfer window ni biɛ no, Milanfoɔ ne baasɛ na ɔmo pɛ namfa ɔmo nso so ɔmo ngyaa n'akyi di. Ɔmo gyiri sɛ debi no nneɛma toto ma ɔbɛtumi aba abɛgyina ne ɔmo, nti January yi anaasɛ next summer na ɔmo bɛsen akɔ no a ɔmo awɛ sɛ Jonathan David bɛba aba abɛgyina ne ɔmo. Saudi Arabia, according to report no, ɔmo nso ɔmo awura mu ɛwɔ AS Roma. Ɔmo aso ɛyɛ ɔmo kyerɛ sɛ Paulo Dybala edwuma Dybala ɛyɛ no, ɔno nso no ɔmo nya no sɛ ɔmo ama mɛwura mo Saudi ɔmo league ni mu a ɛbɛboa no ntotoɛ no akɔ yie paa ɛtumi yɛrɛ amɔmɔ no anɔpɛ no. Ɛne ewura mo Germany no, Bayern aso yɛ tetete sɛ ɔmo ne Adelaide United a ɛwɔ Austria mpɔtam no akɔ benkurom a 17 year old boy a ne din no yɛfrɛ no Nestroy a Irankunda. Yɛsi ne boy no nyɛ ba aba abɛwura mu na waba aba abɛbɔ adwuma etumi yɛrɛ ama ban bɛyɛ sɛ €3 million ɛna ɛyɛ sika akɔ ɛde ama Adelaide boboko no a mu nkɔmɔ no ewura mu nso no ɛtumi yɛrɛ ama wura mu Spain so kakra. Ɛne aba nyaba bɛtɔ dwa kyerɛ sɛ Athletic Bilbao abɔ mmɔden a Iñaki Williams ne nua no a yɛfrɛ no Nico Williams no, ɔmo ne akora no nyatena ase adidi nkɔmmɔ. Yɛsɛ ɔmo akɔ benkurom akora no agye ɛde atom a ɛnkyɛ ne contract no ɔbɔ mmɔden na wɔ extend no ɛtumi ara ma club no. Nkɔmmɔdidie no ɛkyerɛ sɛ na ɔmo de clause bi bɛhyɛ mu a sɛ dabidabi no teams bi mu ba so ɔmo pa akora no so ɔmmra nneɛma bɛjoin ɔmo a ɛnyɛ adeɛ ɔmo nso no ɛbɛtumi abrɛ. Nti ɛno yɛ nkɔmmɔ aba bɛtɔ dwa. Na neɛ ɛyɛ sɛ Spanish national team no pɛmpɛ friend De La Fuentes bɛbɔ mmɔden a wɔatumi ɛdɛ no official squad no aba, Spain squad a ɔmo nso ɛbɛgye ɔmo no so na ɔmo ɛne Georgia ɛne Cyprus man no atumi ɛde abɔ ani. Na mu nkɔmmɔ no ɛna metetete sɛ yɛse nnɛ ɛyɛ den a Barcelona aberante ɛfɛ ne Pedri, ɛnyɛ adeɛ sɛ ne din no ɛbɛtumi ɛwura ɔmo squad no. Na nkyɛmu no ɛkyɛ sɛ Spain doctors no ɛne Barcelona mpanyinfoɔ no kɔ ɛkɔ kɔhyia no, ɔmo kyerɛ sɛ Pedri no opira yɛ afei na ɔrecover, ɛnti sɛ ɔrecover mmerɛsɛm no ɔbɛba na ɔba bɛwura no abɔ adwuma ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na for now no ɔmo gyiri sɛ beebi a keka kɔ no deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ Pedri bɛba na waba bɛjoin ɔmo ne ɔmo soro ɛtumi abɔ adwuma. Real Madrid asoɛ no ɛna metetete sɛ Tottenham Hotspur ɔmo defender ɛfrɛ no Christian Romero, yɛsi ne Madrid foɔ no so ɔmo nya no a ɔmo gyiri sɛ ɔbɛtumi aba ne aba abɛdwa ɔmo akyi hɔ no a wabɔ adwuma no kamakama paa ɛtumi ɛde ama ɔmo. Ntiɛ no ɛyɛ nkɔmɔ aba ne aba bɛtɔ dwa. Ɛnyɛ no nko, anɔpa Luta aba bɛdidi nkɔmɔ kyerɛw sɛ ɛne Alphonso Davies no, Madrid foɔ no ɛpush sɛ ɔmmra nneɛma mɛjoin ɔmo. Na yɛse saa deal no nkɔmɔ no ɛyɛ David Alaba na ɛhyehyɛ ɛhyɛ aseɛ, ɛna na ɔmo gya ɔmo ɛdama panyin pa a yɛfrɛ no Juni Calafat a wabɔ mmɔden adididi nkɔmɔ no nyinaa sɛ ɔmo de time a na Alaba wɔ Bayern no na ɔne boy no ɛyɛ free paa. Nti nkɔmɔdidiem no ɛna waka kyɛn sɛ Madrid deɛ emu ɛdɛ ɔba nyɛ ba bɛjoin a ɛbɛsan build okura na afei aboa ama nneɛma akɔ yie paa ɛtumi ɛda mo. Nti ɛno nam so ma contract extension a yɛde maa ne ban yɛn n'asɛ nkɔmɔdidie no ɛyɛ adeɛ no nso no nyatwe asesan a ano ɛdi yie paa. Pɔtwena wode wɔne kyerɛ mu Spain a 8 o'clock pm no big game no ɛwura mu ɛwɔ Estadio de Santiago Bernabeu hɔ, ɛna Real Madrid de host Valencia boboko no. Na mu nkɔmɔ no ɛna ɛsi the likely line up a Madrid de bɛkɔ akɔgyina game nim no, yɛaka de atwerɛ sɛ Kepa Arrizabalaga already no nwepra, ɛnti Andriy Lunin ɛbɛda post no mu, Dani Carvajal, Nacho, yɛwɔ David Alaba ɛna Ferland Mendy. Midfield no yɛbɛnya Toni Kroos, Fede Valverde, Eduardo Camavinga. Anim hɔ no yɛ Jude Bellingham ɛna Rodrigo na Vinicius Junior. Nti ɛno ɛde aba nyaba bɛwura mu a ɛno nso no mede to dwa no aboa no ahyehyɛ no ada yie kamakama paa so no ɛtumi ɛde ama na aboa ma ebibia akɔ yie ama. Na momfa me wura mɔ Brazil kakra. Ne nyinaa ne sɛ na anɔpɛ game bi tumi kɔɔ so, ɛyɛ Gremio ɔbɔbɔkuo no ne dwa ɔmo so ɛna ɔmo ne Botafogo ɛtumi ne de bɔ ani. Na game no mu nkɔmɔ no, Luis Suarez ɛsan kɔ kɔkɔɛ nadeɛ no biem edu baabi no nya kyɛ sɛ nei no Botafogo bɔbɔkuo no akyi. Gremio wabɔ ɔmo mmiɛnsa ama ɔmo atumi ate mu baako. Na Luis Suarez ɛka no no ɔbɔ mmɔden atumi anya hat-trick a aboa ma nneɛma ada yie paa atumi ara ma no. Ɔmo nso ɔjoin ne Gremio no adwuma no a Luis Suarez ɛyɛ no yɛ adwuma a n'ano ɛden paapa. Ne nyinaa sɛ wabɔ mmɔden a 49 games a wabɔ no ɛba ne goals ɛne assist a ne Luis Suarez ayɛ a wabɔ mmɔden atumi ayɛ 42 a ɛboa ma nneɛma ada yie paa atumi ara ma nti nnora after sɛ ɔnyaa ne hat-trick no ɛne sɛdeɛ na mu nkɔmmɔ no na ɛsi ɛteɛ ɛne nneɛma no a ɛwura mu no ɛna wo join yɛ a na kyerɛ sɛ wohwɛ bi aboa ama ntotoeɛ no akɔ yie paa ɛtumi ara ma nti still akoa yi na kyerɛ sɛ ɔba bɛwura mu Barcelona ɛdu baabi no nkurɔfoɔ hunu sɛ ɛkɔɔ fam ɔba ɛba bɛ join Atletico Madrid no still ano owura mu Gremio no goals no ogu so a ɔbɔ a na ɛboa ma ntotoeɛ no ɛkɔ yie kamakama paa nso no ɛtumi ɛde ma no mu nkɔmmɔ no yɛde ewuram no aboa no nhyehyɛɛ no nso no ɛtumi ada yie so ɛtumi ɛde ama no Barcelona na me tetete sɛ ɛnkyɛ meeting bi na ɛbɛtumi akɔ so na yɛse meeting no mu nkɔmmɔ no na nka ɔmo hwɛ sɛ ɔmo sporting department no na ɛbɛgye ato mu na nka ɔmo ahwɛ sɛ Victor Roque ebia January no ɔbɛba na wɔba bɛ join ne team no ne ɔmo na ɛtumi abɔ adwuma ɛno na nteɛ abobɔ na ɛtumi ɛreba no ɛkyerɛ sɛ ɔmo kɔ koko hyia no ɔmo gye di sɛ fair play ho nsɛnsɛm nti no sɛ January no Victor Roque ba na ba bɛ join ɔmo a ɛnyɛ adeɛ sɛ no no ɛbɛtumi ayɛ yie. Ɛdi ɛsɛ nkɔmmɔ no ɔmo didi yɛ no ɛyɛ likely sɛ ebi a ɔmbrɛ na January no ɔmo awɛ sɛ ɔmo nsa na ɛbɛka midfielder bi a ɔbɛba ba bɛgyina mu abɔ adwuma ɛtumi ɛde ama ɔmo. Na ɔmo nso ɔmo team no ɔmo atena ase assess players na ɛbɔ adwuma no na ɔmo hwɛ data no yɛsɛ ɔmo player ɔyɛ slow paa bɔɔl no kita na asɔ delay ɔmo kakra no ɛyɛ Ɔyɛ Romeo. Ɔmo gyidi sɛ ɔba ɛba bɛwura mu no kwan a wafa so piapia ne bɔɔl ne nneɛma a ɔde ewura mu ɛde ma Barcelona no yɛ adeɛ mmoa ɛma ntotoeɛ no ɛnkɔ yie ɛntumi ɛmfa mma ɔmo. Nti ɛno nso no ɛnkɔmɔ kakra ba ne aba bɛtɔ dwa. Ɛno ɔde wɔn ani kyerɛ mu Europa matches ahodoɔ no a ɛbɛtumi awura the Spanish Premier League a 8:00 pm na Arete Bilbao ɛbɛbɔ Celta Vigo. Wode wɔn ani kyerɛ mu the French Ligue 1 ɛno nso nneɛma deda deɛ 8:00 no Montpellier Boboko no ɛne OGC Nice ɛna ɛde bɛbɔ ɛne German Bundesliga no match ɛno nso bɛwuram no 7:30 pɛpɛ no Borussia Mönchengladbach ɔmo ɛbɛdwa ɔmo n'aso ne Wolfsburg Boboko no ɛde abɔ ani na Italian Serie A no nso no nneɛma deda deɛ 5:30 no Sassuolo nso no na ɛne Salernitana ɛde bɛbɔ ani na 7:45 no Genoa ɛbɛdwa ɔmo n'aso no ɔmo ɛne Hellas Verona Boboko no ɛtumi ɛde abɔ ani. Nti ɛno ɛyɛ nkɔmɔ a wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ amanɔne a ɛbobɔ ɛtumi ɛde ba memmerɛ ne ti no maame ana memfa nsɛm no ɛmpem na mo happy happy birthday nkɔ ɛmfa ma pin pɛ ɛfɛ ne Mr Nelson Balo wɔdze mmerɛ bi atwam no ade w'ani kyerɛ mu DSTV sika ma no ana hɔ ɛna ɔbɔ adwuma bare ne ɔbɔ adwuma ɛtumi ɛde ma satellite station a na kyerɛ sɛ no afei na aba bɛbɔ ase a ti panyin pa a yɛfrɛ ne Nelson Balo yɛ program no ɔmfrɛ ndi agorɔ. Happy happy birthday nkɔ ɛmfa ma chama na nyame hyia papa na na ayɛ ɔda no nneɛma deda din pɛ fa ma nti mmerɛ ne ti no yɛropem na mo so mpa sika promotion muntwa mfa ngu mu ɛsiane sɛ ade no mu ayɛ dɛ papapapapapa. Ɛnti star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash na wawura mu na aboa ma nneɛma akɔ yie. Nti yɛropem abadwafoɔ bɛba no de aka bi a atoa so ɛde ama mo. Betway is your gateway to a theme park full of gaming excitement. A whirlpool of wonder where your favorite games come to life. Where you can take to the skies with max payouts that reach into the millions. All in the palm of your hand. Visit betway.com.gh. Terms and conditions apply. Betway is regulated by the Gaming Commission of Ghana. No under 18. Bet responsibly. Betway. Bet your way. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica, ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Woahwɛ sɛ woakɔ shop akɔdi dwa ahodoɔ basket ma emu provisions ne nneɛma ahodoɔ a ehia wo paa. Woadi line mu saa, ɛduru so na wokɔtua nso a, yɛaka kyerɛ wo sɛ wontumi nkyante yɛn merchant number no so. Hɛ, ɛyɛ kɛkɛ! Na mmom wode Vodafone Cash deɛ a, wonni haw koraa. Tua ka kɔ baabiara. Seesei deɛ, wotumi de Vodafone Cash tua merchant bi a ɔwɔ network biara so. Ɛyɛ straight, ɛyɛ direct, ɛyɛ sharp. Enti sɛ wotɔ provisions, fuel, nnuro, nnuane, mekyerɛ sɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ biara no, Vodafone Cash ama no ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ ama wo. Nea ehia a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛdiale *110# na tua ka kɔ merchant biara hɔ wɔ network biara so ɛnnɛ yi ara. Vodafone. From our clean water tanks, water which is rich with natural minerals, sourced from over 100 meters underground, is taken through purification, where our highly skilled personnel, equipped with the modern state of the art laboratory, run all standard tests to ensure that purity is 100%. Because at Obibini Blackman Company Limited, quality is our hallmark. Bottling continues immediately in a clean and hygienic environment approved by the Ghana Food and Drugs Authority because water is life, but unclean water is definitely not life. After years of research into water purification systems, the result is water that can compete with any other on the international market. Stay healthy and hydrated with the new Z Natural Mineral Water. Berɛ a na menyaa Royal Foam Mattress no, ɔhaw bebree na mekɔɔ mu. Meda mpa no so ara ni, na atɔ mu. Na m'akyi kasɛɛ so ne me honam nyinaa yɛ me ya. Na deɛ ɛku me koraa ne sɛ, yaanom nso bɛdaa so ara pɛ, na wɔagyaa me. Na menyaa Royal Foam Mattress no, Paa Kwasi daa so ara pɛ na ɔyɛɛ me ho adeɛ. Congratulations deɛ, mefaa no kwa. Aseda nkɔma Royal Foam, quality mattress papa paa fie. Ɔgye awareɛ Royal Foam, woama nna ne relaxation ayɛ dɛ. Ahotɔsoɔ a wonya wɔ mu ne sɛ, Royal Foam mattress yɛ papa, ɛkyɛ yie, ɛyɛ quilted mattress nti woda so a, ɛma wo nna yɛ fɔmm. Sɛ wotɔ mattress firi Royal Foam a, yɛkyɛ wo free pillows. Royal Foam agye abasobɔdeɛ wɔ 12 Ghana Business and Financial Excellence Awards no mu. Yɛtɔn quality duvets, curtains, beds ne carpentry foams ahodoɔ nyinaa bi. Hwehwɛ yɛn wɔ Royal Foam showrooms ne sales depots a ɛwɔ Ghana afanan nyinaa. Frɛ 020 227 1000. Royal Foam, rest assured. Super Sports. Right, yɛsan mu akɔ abadeba Sompa 93.1 FM so live on Sompa TV wokɔ Facebook anɔma nyinaa dedam kama Abu Dhabi ɛde ɛyɛ amono ne nsɛm deɛ dɛ deɛ dɛ deɛ nka nsuo ne deɛ aka no kumaa bi ɛna ɔbɛgyaagyaa mu ɛde ma yɛ a watakye no down na ma yɛmfa birthday special ɛna akɔyɛ Friday ne deɛ na amanfoɔ di wɔn awoda yɛmfa birthday special kakra mfa mu ansa Nana Gyamfi The Sports Messiah Nana wɔ ntaadeɛ aba abɛhyɛ aseɛ de amono ne nsɛm no awurawura mu ansa na Mickey aba na awura ɛfɛ no Eti Atapoku aba Foxy Kwadwo Amankwaa Foxy no no ɔyɛ adwuma wɔ Ash FM ɛɛ ɛɛ na biribiara so ayɛ kama na ayɛ kama nti Kwadwo ɛyɛ adwuma wɔ Ash FM ɛwɔ Kumase happy happy birthday Nyankopɔn nhyira watɛmɛbufoɔ nyinaa ɛkwadwo no no ɛma nyinaa Kwadwo ɔmo nso ɔma happy happy birthday Kwadwo Nyame nhyira wo na political show no gu so ayaa na asɛm biara so mma akyiri na bia nkɔ kama eh, Ricardo yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn anim na yɛnhwɛ na yɛmfa deɛ aka wei nso ɛyɛ chairman Mahamadu chairman Mahamadu woyɛ unit committee chairman ɛwɔ Amanten Gurumalai electoral area wosan wura mu wɔ Amanten Sompa parliament a wo na yɛ organizer ɛwɔ hɔ ɔma te ɛyɛ Sompa yɛ parliament hɔ a Atapoku koraa kɔ hɔ da na wowura mu Asompa parliament hɔ Amanten Chairman Mahamadu wo na ayɛ organizer Nyankopɔn nhyira paa happy happy birthday Nyankopɔn nyɛ ɔkɛse na bia nyɛ kama ɛna Nana Akua me nana Nana Ahoɔfɛ Nana happy happy birthday wei firi Fred Blue Fred Blue wankasa w'adeɛ nyinaa w'adamfo paa wo personal person wo adviser ɛna ɛsɛ ma happy happy birthday nana nyankopɔn nhyira wo na ɔnye w'akoma so adeɛ ɛso ɛmfa ma wo ɛne ɛwɔ ɛyɛ yankasa yɛ police ni a yɛfrɛ no chief superintendent. Opoku Kodua, Commander of SWAT and Operations Unit, Ashanti Region, Nancy ɛwɔ Ghana Police Service, Sofo Line MTTD, ɛna ɛsɛ ɛma wo tiri nkwa. Happy happy birthday, Chief. Nyankopɔn nhyira wo paa na ɔmmɔ ho ban ɛso ɛmfa ɛma yɛ. Ɛna yɛwɔ yɛankasa so a yɛfrɛ no Mensa Backman. Mensa Backman, woyɛ teacher ni wɔ Yerase MA Basic School hɔ ɛna wokyerɛ adeɛ. Mensa deɛ, sɛ Awurade nso ɔmmɔ ho ban pa na biribia nyɛ kama ɛso mfama. Happy happy birthday. Ɛna yɛankasa yɛ ba yɛfrɛ no ɛyɛ Emerald Nhyira Adunai. Emerald Nhyira Adunai, wokɔ school St Adelaide School a ɛwɔ Adwira. Happy happy birthday. Wo maame yɛfrɛ no Joyce, ɔyɛ adwuma ɛwɔ Adwira Municipal Assembly, sɛ ɛma happy happy birthday. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse na ɔma anyini kyɛ na ɔma ahoɔden na bia nyɛ kama. Ɛna yɛankasa nua Wasboni. Wasboni yɛ immigration officer. Was, happy happy birthday. Awurade nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛseɛ na ne awoda deɛ ɔdo nsa bɛka bia no ɛnyɛ nkurumidie ne nhyira ɛso mfama. Wasboni ɛso ɛdeɛ na Nana Yaw, the champion commentator, Nana no hey, wopie mu ɔnkran a ɔno ane gyam doma sompa yɛ champion commentator. Nti Nana, yɛma happy happy birthday. Sompa sports crew no nyinaa ɛnɛ yɛma tiri nkwapɛ wie bɛma akomea ne kramo ɛne virus aforɔ no ɔm no wadi nkɔmmɔ na biribia yɛ kama. Nti Nana, once again, ɛma happy happy birthday. Nyame nhyira no bia so ɛnyɛ fine ɛmfa ɛma. Right, yɛntoa so ne yɛmfa no ɔma sɛ Mr Akomea Gyemfi, Nana wɔ ntade. Nana Gyemfi aba abɛtena ha kyɛ so ayɛ krado amono ne nsɛm wɔde ɛbɛhyɛ ase ne awurawura mu a na nsɛm ahodoɔ a ɛda bama so nkurɔfoɔ amaman so wɔde awura mu ne yɛahwɛ deɛ ɛkɔ deɛ ɛba. Na mmom Fibo Venture sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ ɔba no ne se ɛbɛyɛ akɔnɔ, ne se bɛyɛ fitaa. Ɔba no ɔne obi ka sɛ ɔbɛka sɛ a ɔba yi se ɛfɛ, ɛno ayɛ Fibo Ventures. Ɛno nti no ɔmo de tooth brush aba, na tooth brush no ɔmo wɔ obiara ne ne deɛ. Ɔmo nso ɔmo wɔ Ashford Prince, ɛno yɛ nkwadaa deɛ, ɛna Ashford Princess, ɛno nso nkwadaa na eyi so tie Ashford Prince. Nti nkwadaa mmarima no a ɔmo yɛ adehyeɛ no, wonya Ashford Prince ma na ne se bɛyɛ kama, ɛna Ashford Princess ɛso nkwadaa na eyi so. Na ɛwɔ Ashford Evidence, Ashford Executive, Ashford Friendly, ɛna Ashford Galaxy. Ɛno nyinaa ɛyɛ tooth brushes a wonya ɛbɛboa papaapa. Mpanyinfoɔ yusu bi, nkwadaa yusu. Na ayɛ panyin a wonya Ashford Galaxy na ana Ashford Friendly ana Ashford Executive, na mmaayewa no nketeesia no monye Ashford Evidence no bɔ nsampa. Wɔyi so apɔɔse ayi so apɔɔse na apɔɔse wɔ deɛ ɛsene kuro yi ɛyɛ do twam. Na ɛno atwam nso ɔmo saa de toothpaste aba. Ɔmo wɔ ɛyɛ Afrifresh herbal toothpaste wɔ hɔ, ɛna ɔmo wɔ ɛyɛ Get Clear toothpaste, ɛna Aloe toothpaste, ɛna peppermint toothpaste. Ne nyinaa no sɛ contact Fibo Ventures a wobɛtumi anya no doso pɛtu akɔtɔn, wobɛtumi anya baako so ato. Frɛ number yi: 0241 545 646, 0241 545 646, ana 0200 600 934. Wofrɛ mu a ɔmo no bɛdi nkɔmmɔ no bibia ɛso ayɛ kama ama bia so ayɛ fine. Na Nature Medics Consult yɛn ka nkyerɛw sɛ me nso plus no deɛ yɛ mma aduro ɛma no mbo mo nsa a na motwa agyaadwoɔ no mo ayɛ ase mo ani dane aba mogya no koraa no bɔsome nso a wo menses no ɛmflow ɛna ɛnsa mfolo sɛdeɛ ɔsɛ ɛba no, wonya me nso plus ɛbɛboa wo. Ɛno akyi no wakɔsu akuma no nsuo no ɛfifiri mu ba ɛnka na ɛwɔ hɔ no ne nyinaa no, wonya me nso plus ɛbɛsiesie wo kama ama bia yɛ fine ɛde ama wo. Ɛno akyi no ɔmo san se ɔmo wɔ gasto mixture, ɛno ɔsa paa deɛ yam kuro ɛyɛ tatahwɛ bɛtu aseɛ de ama wo. Ɛno ano sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ mu Nature Medics Consult na wakɔ akɔgye bi anaa afrɛ no mpɛ baabi a obi ɛbɛbrɛ obi atɔn na apɛ baako so a wo nsa bɛka bi: 0248 778 899, 0248 778 899. Na bia yɛ kama na so agye wo deɛ na bia so ayɛ kama. Na drink no yɛ Mizo fruit drink ɛna Miza 5G. Na Mizo Mizo megye anom Mizo Mizo ɛyɛ program bi ase megye ma mapakan anantim atenam ne nyinaa no sɛ wokɔ program bi ase a ɛyɛ Mizo, efisɛ fruit drink na fruit ahodoɔ efifiri mu no, wobɛnya ɛyɛ pineapple flavour, wobɛnya mango flavour, na mmaa no mmarima nom. Apemfoɔ nom, abaatan nom, nkwadaa nom. Wokɔ ayaresabea a, obi yare na wokɔkya na ɔmfa miso fruit drink ankɔma no a, ɔbɛbu anikankye, ɔbɛbu anikyie. Wɔn kora nneɛma ade kwan no ɔnnye. Ɔso ɔmpɛ no ayaresa. Efisɛ fruit ne nneɛma a ɛwɔ mu no, wonya miso fruit drink no bi nom a, ɛsa yadeɛ de ma wo. Ɛma nipadua no so yɛ kama. Ɛno akyi no, ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ, yɛsa de Misa 5G aba. Wonante kakra bi a na woabrɛ. Woyɛ adwuma na woabrɛ. Wo nipadua no, saa adeɛ a ɛdɔɔso wom. Nya Misa 5G no bi efisɛ guarana wom, ginseng wom, green tea wom. Mmarima no so apɔw kronkron fa foro mpa ma no nkyele. Woayɛ adwuma na woanom na ade aforo mpa. Mfifire bɛsane wo kama ama woapia abɔ so ama bi ayɛ fine. Ɛyɛ Misa 5G. Wode w'ani kyerɛ mu a, Manager Daniel wɔ 21st Clinic a ɛhwɛ overseas. Wobɛnya bi atɔ atu akɔtɔn. Yɛwɔ cars akɛseɛ nam kurom a mmerantewa ne mmabaawa rebɔ ho dawuro hyɛ wɔn a Atufoɔ bɔ na wagye bi na wakɔ akɔtɔn na waso agye bi akɔgu fridge mu na ne nkwadaa no anom na program bi asa ayɛ fɛ. Ɛno akyi no Biken Supermarket, Sister Sɛwa wɔ Abawa Post Office Anomangyɛ, Mama Esther ɛwɔ Atom Royal Ventures after Baptist University Abuakwa ɛne OPNC Ventures Anomangyɛ Taxi Station ɔne Charity Hospital ɛna ɛdi animhwɛ. Nasearch Enterprise Asafo Abinkyi wɔn ne car VIP car park na ɛdi animhwɛ ɛna Upiam Kwaku Ɔkyere Company Limited ɛwɔ Koforidua Eastern Region ɛna KF Kinjui Enterprise Nnom Hotel Suame Okwa bia bɛyɛ kama frɛ namba yi sɛsi a 0246270221 0246270221 bia ɛnyɛ kama ɛno ɛdeɛ teɛ no no Michael Akomia the Sports Messiah biribiara da yie ah yima mmra deɛ yima kyerɛ me na na ah okay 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 yɛhwɛ sɛ yima bɛba na waba abɛboa na bia yɛ fine na biribi akɔ mm mm ɔse ɔse sɛ wasesa nneɛma nti yɛmfa wei na mpia ma ɛno so na yɛpia ayɛ nyinaa nti sɛ menim sɛ nka wobɛba ha wobɛba wobɛba abɛtena ne sei ama me anaa nka biribi ayɛ kama na yɛatoa so na wabɛhwɛ ama bia so ayɛ fine mm nti Michael Akomea the sports messiah yɛnkɔ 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 yɛnkɔ. Ta ma yɛni nkɔmmɔ na yɛn nkɔmmɔdidie no bɛhyɛ aseɛ de afiri the UEFA Europa League anano ada nnora um, yɛtumi hwɛ bi experience bi na deɛ di kan you talk about the results of a Liverpool abere a na um, ɔmo lose game no by 3 goals to 2. Now Liverpool lose game no by 3 goals to 2 no nyɛ so much of a surprise for some of us, but you look at the bigger picture of ɔmo qualification na ɛyɛ already secured, which be am te anum say no, it will be very difficult to see say Liverpool ɛn qualify. But the worrying factor about ɛnra deɛ si yɛ ɛne deɛ ɛkɔ so around Liverpool, which me am te yɛ yi, Luther me gye to mu yie efili sɛ Liverpool will be very difficult for them to even win the league due to those particular things na ɛne some major tournament bi a then mesi so pi bie mu asa aka sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ careful with that particular trend. The last five away games, Liverpool win baako pɛ. The last five away games, Liverpool awin baako pɛ. And then wobɛhwɛ ɔmo game against Tottenham Hotspur, ɔmo bɔ with a man down, ekɔ wi ase no kora bɛyɛ two men down. Last minute na Liverpool concede na ɔmo lose game no. Ɔmo ne Brighton and Hove Albion away, hwɛ kwan ɔmo fa so yɛ ɛdɛ yi ɛkyerɛ ɔmo. Ɔmo ne Luton krampohwɛ ne kwan ɔmo sa so fɛ mu ɔmo kyerɛ ɔmo ansa kora na ɔmo nya results, then Toulouse. So you watch Liverpool's trend of away games in the last five games, ah, Luther, I think Jurgen Klopp have a huge concern when it comes to that particular kind of form, and ne nyinaa boils down to a certain tactical nneɛma bi a ɛtae happen during these particular games. Ɛnora ebi tumi ehyo yi. Now you look at Liverpool ɛnora game ɔmo bɔɔ yɛ na nneɛma mmienu tete ɔmo yie paa. Deɛ edi kan, ɔmo passing accuracy na ɛwɔ fam paa. Number two, in terms of winning duels, na ɛno nso so wɔ fam. It is nkɔm bɛtumi aboa yɛ a there is a map a Optafoɔ tumi aboa yɛn a wohwɛ baabi a Liverpool elose possession, baabi a na ɛwɔ so ɔmo gain, the number of duels ɔmo kɔɔ mu ɛne deɛ ɔmo lose yi. Na the aggression you love to see from Liverpool in away games, you are not seeing it in the last five games. Yɛn hu ni saa. Yɛn hu ni saa. Beefie deɛ a you always see say Liverpool ɛburu opponent ne so wey ɔmo passes asɛm a na meka no. So wohwɛ a, red na arrow no da hɔ na deep red ne nyinaa no yɛ successful passes, ana deɛ light arrow n'ankasa no ɛyɛ unsuccessful passes, ana deɛ yɛ arrow bi te sɛ ebi a yɛkɔ wɔmia game so forward no, ɛno yɛ attacking direction. Ana final third passes wɔ na accuracy no wɔ. Nti wɔhwɛ ne din a, Liverpool nya 132 successful passes, 40 unsuccessful passes. The attacking direction no na ɛnyɛ so much efficient and effective as it used to be sɛ wɔn bɔ ofie a. Then na ɔba bɛhwɛ final third passes gyina 172, then the passing accuracy gyina 77%. This is not the Liverpool standard ɔbɔ ofie a. Liverpool bɔ ofie a ɛnenam 80, 85, 80, 80 akɔ fam no no. But Liverpool bɛtumi ama wo 90, 95 in this particular order. And if you want to win major titles this particular season, home form will count, but I believe your away form should be checked as soon as possible. Momma me the next graph with Opta. Ɛno na ɛbɛkyerɛ the draws a Liverpool kɔɔ mu ɛne dodoɔ a wɔkɔ lose yi. And wohwɛ a deɛ ɛyɛ deep red no ɛyɛ draws a Liverpool ɛwinee. Deɛ ɛyɛ light na biribiara nnim a ɛnyɛ deep no koraa no yɛ deɛ Liverpool lose yi. Attacking direction wɔ hɔ, then the total number of draws, then the success rate. Nti Luther, wohwɛ the total number of draws na wɔbɛkɔ no ɛgyina 105. 105 no, wɔn winni mu 46, wɔn lose mu 59. Success rate no gyina sɛn? 43.8. Na ɛnyɛ ɛnyɛ saa, ɛnyɛ Liverpool na yɛnim no. Adeɛ a yɛde nim Liverpool yɛ intensity. Intensity no so na ɛma wɔn tumi winni a lot of duels. And their quick transition. Na you see sɛ ɔmo last five away games ɛka ho asɛm no, ɔmo level of counter pressing no wɔ fam in those away games. But ɔmo bɔ wɔ fie a ɛwɔ so. This is where the problem lies. This is where the problem lies. Nti ɛwɔ sɛ Liverpool ɛhwɛ those away games, anyɛ saa a ɔmo major titles bi a ɔmo ani da so sɛ ɔmo betumi agye no, Ɔmo nsa ntumi nka. Ɔmo nsa ntumi nka. Home no nko ntumi nfa wo nye ne nyinaa. They need to buckle up and I'm sure Jurgen Klopp will find out. Luther, yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ the under 17 World Cup ɛkɔ so wɔ Indonesia. Na me ne wo kasa ekura mpo no, na Morocco lead by one goal to nil. Ɔne Panama. Panama. Mali soso bɔ, but Mali ɔnya nfa bɔ nto ne yɔnko ana obi ntumi nhyɛ ne yɔnko in this particular game. But yɛnka ka yɛn ho kakra, Luther. In this particular tournament, yɛka sɛ bɔ ebi a players baako mako num bi a wɔn gye the golden ball anaa they were the best players within this tournament a, ebi a this particular time around no wɔn atumi abɔ bɔɔl no aduru soro baabi. Let's not forget sɛ meka sɛ mebɔ me ankasa me five a, 1991 yaa yakasa ɔda Teni Lamptey ɛkɔɛ ɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛhyɛ four goals within the tournament. Even Ghana ɛwini that particular final anagye no, he was the star man of the competition. Luther, wobɛhwɛ ne performance overall a, ne goals in every single facet of every group stage bi a ɛduru anaa match bi a ɛbɔeɛ biara no ɛna ɛpushii Ghana ɛma Ghana ɛtumi de duru that particular level ɛde gyee tournament no ɛde si wɔn nan so. Now after that particular ɛyɛ golden boy Sesia na award winner woka no, Mali na meka Mali ɛne asɛm Uzbekistan. ɛne Uzbekistan. Mali ahyɛ one. Mali ahyɛ one. Yes. Ɛna yɛasɛ nya Morocco so a Morocco so ahyɛ Ahyɛ one. So the Morocco African deɛ no ɔne nations Panama so ɔne far. Panama. Ɔmo abɔ 55 minutes. Yes. Ɛna Mali Uzbekistan ɛno nso ɔmo abɔ 53 minutes. Ne nyinaa African countries ne lead by a long goal. Yes. Nti wɔhwɛ Nii Lamptey Odartey asɛm a meka yi a, free time a ɔgyee the golden ball no, ɔn sɛ normally there are a lot of players a sɛ yɛde golden ball award no ma, yɛka golden ball no wɔ under 17 kyerɛ sɛ ɔna na ayɛ best player. Okay. Sɛ yɛde best player award no ma wɔ a, ana ɔmo firi hɔ no, ana ɔmo career path no ɛne ne nyinaa na ɛtaa gyina yie. Okay. But Odartey, you look at 91, abere ɔkɔ Anderlecht from PSV, even went to Germany, came to Aston Villa, still na performance ne ne class yɛ dɛn ɛda so wɔ soro and he delivered. Then 95, yɛbɛnya Daniel Addo. Ɔno nso so bɛbɔɔ ne ho mmɔden ɛbɛboa ma Ghana tumi gye ɛyɛ the under 17. Na yɛgye wie ne ne na ɔsan bɛgye the best player in 95 no, yɛbɛhu ne sɛ ɔbɛkɔ Bayer Leverkusen. Okay. Leverkusen, solid performance, consistency, and Daniel Addo, I think sɛ ɔkɔ Germany football, you cannot put him aside. And the level no wɔ soro. Then another player yɛbɛtumi abɔ yɛn ho mmɔden akɔ in asa so akɔ akɔbɔ n'aba so sɛ tournament wei wɔn make a name for himself ɛyɛ Cesc Fabregas in 2003. Former Arsenal player. Former Arsenal player, but Brazil na gye 2003 under 17 World Cup. Na yɛn nim Cesc Fabregas, yɛka sɛ yɛka ne ho asɛm a ade bɛkye yɛn. Ɔde Spain ankasa aba abɛgye World Cup. Ɔde Spain agye Euros. The most successful period of the Spanish national team was between 2008 and 2012, getting into 2013. Ɛno na wɔn gye World Cup, wɔn sa gye Euros back to back. That is the Spanish team. Okay. And at the heart of affairs was Cesc Fabregas. Iti ɔgye the golden ball award as the best player of the under 17 in the career path no. Yɛhu sɛ lift yɛ dɛ ekoduru soro baabi ɛde ɔmo gye a lot of titles. Then we come to 2007. 2007 yɛbɛnya Toni Kroos. Toni Kroos level no waba bɛgye World Cup de ama the senior national team. Abɔ agye UEFA Champions League mako mako enum. And he is still a key player for the Real Madrid side. Okay. Proper central campista in the shape of eh, Toni Kroos. And Toni Kroos bɔɔl no sɛdeɛ ɔsi ti bɔ no no um, fi sɛ mehu no under 17 wɔ 2007 sɛ ɔrebɔ no ne bɔɔl no so ntee da. Ogyina mu saa. Ogyina mu saa. Toni Kroos bɔɔl ne bɔ. Wontumi nka sɛ Toni Kroos this season ɔni form wate bi da. Wo dɛ waa kaka waso. Wate bi da sɛ Toni Kroos season ɔni form. Obi ɛka bi sɛ Toni Kroos ni form. Saa. Wonte bi da. Ti season bia ogyina mu. Season bia Toni Kroos gyina mu. Then recently yɛ nkɔ akyire yaba benya Phil Foden. Man City. Man City. Waboa ma City agye treble. A key player within Pep Guardiola side. Iti tournament wei ama yɛ top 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 players in all of these years since 85 ɛbaa 91 95 97 ɛbaa ebesi recent one ɛbɔ wieɛ. It's not all the players no matter do the top, but definitely the assurance to get top players, you will get to watch it. Then na this year yeah you mu no question ebebu sɛ ɛho ne yɛ sɛ ho amu ne yɛhwɛ anim so mbɛtumi aba bɛyɛ top players within this particular tournament. Deɛ odi kan yɛfrɛ no Estevao Williams Estevao. Ɔman bɛyɛ mu. Brazil. Okay. Ne nickname di Messino. Okay. Yɛnhwɛ n'anim. Nickname di Messino. Na aberante wo yɛ one player Barca track no Real Madrid track no na Veras benya ne video na me ahwɛ kakra bi a Estevao ne picture ne ne video no ɛwɔ hɔ wobɛhu. Then you look at ne key qualities ekuta no. One ɛyɛ ne dribbling because ɔ average not less than 5.5 dribbling success rate per 90 minutes. Okay. Close control. Ɔyɛ those type of wingers they will have to cut in and shoot. Another star player from the Brazilian academy ɔmo de ne toto, so you look at him on the screen, you see it's in the best attributes: flair, dribbling, finishing, ball control, long shot, agility, tackling. And what this season na meka no or average 5.5 dribble success rate per every single 90 minutes. Pass success rate is now 84%. 12 games for Palmeiras and they wahyɛ 9. And the quality no ɛyɛ undisputed. Ɔno nie. Just 15 years. Estevao Williams. Bɔɔl ne dan n'ano agye sɛ oyi. Messino bɔɔl ne dan n'ano a. Bɔɔl ne dan n'ano a. Quality wɔ baabi. Brazil fo no na de ɔmo ba odi anim pampee. Okay. A ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ obetumi apushi ɔmo. Then you quickly look at another key player, Ojam Amara Diouf. Oh, Senegal. Senegal. Ɔno na ɔmo hu ni sɛ ɔyɛ Sadio Mane the replacement within the senior national team in some years to come. Amara, yes. Amara friend in senior national team. Amara. He was the best player in the AFCON. AFCON. Under 17. Only more about Generation Foot. Only met a sign a contract. But Onyankoy. Okay. And another player to look out for. The proper. Quick feet. Hey. Another quality produced by Baby Generation Ojina was the ball and goalkeeper. No. You should be looking at Senegal. And Wasa grow as a leader. He's a leader of the team. Then the last player meka no wasem ne. Ochina me ba ebeka bi ho asem eh Emery. Ah, River Plate. River Plate. Yeah. Argentina. Emery so dodo na hu ni se ni shape ne ne nneoma no. More or less say say ye the Messi better go sisi because of Argentina. Okay. And he has also shown himself to be a leader of that particular side. And over Emery the quality ekuta no. Via Emery video no, I mean this Emery. He's also very good. Very good. Left, right. Ni nyina ye aduma ambidextrous. And no any height na na so ne hwene. Ama mo ka je so se Messi. And he will also be awurade Nyankopɔn. Tene na kama. No there you be ofifio. Mr. Medase yɛmfa nsia nyame pa kyina obɛsia ba abɛwura mu efisa under 17 ahyɛ ase firi nɛ. Ebeba na wie 2nd December na bibia yɛ fine. Na mom Champion Divine Clinic say nka nkyerɛ sɛ ba sciatica de yɛ ɔmo dea oba hɔ mbetu ase de ama saa so fibroid saa so na yɛ obi a awɔ ho ayɛ den de ama sɛ problem no efiri ɔba na sɛ brema ɛnam yadeɛ bɛyi Ɛna wakɔ akɔte. Woba Champion Divine Clinic hɔ a, wɔbɛtu aseɛ de ama wo. Ɛno akyi no, wɔse ɛba pressure, asthma, anaasɛ ɛba stroke a, ne nyinaa no yɛ yadeɛ bi a wɔbɛtumi atu aseɛ de ama wo. Na hwɛ wɔn akyiri akɔ Kumasi a, New Orleans, Micklin Hotel kwan no so, ɛna Accra so wɔn Tentra Hill. Frɛ wɔn wɔ 0548 593 968, 0548 9 593 968 ɛna 0244 230 535. Wofrɛ wɔn a, biribiara bɛyɛ kama ɛso de ama. Ɛno ɛyɛ Champion Divine Clinic. Wɔn se bra na yadeɛ bi a ɛha wɔn no, wɔn ntu aseɛ ɛso ɛmfa ma wo na de wo ho na bia nkoi ɛmfa ma. Ka kyerɛ sɛ ɛɛ wobɛda da yi ɛyɛ Royal Foam Ghana Limited. Wɔn se yɛnka nkyerɛ sɛ bra na bɛgye mattress papa na da so. Royal Foam mattress no deɛ ne nyinaa no sɛ wotɔ no wɔn ma special discount, wokyɛ no na wɔn asan asan ama wo pillow sumyɛ, efisɛ wobɛda da yie ne wɔda sumyɛ papa so anya adwempa. Ɛno nti wɔn se bra Sɔkɔre Mampɔn, beae a ɛbɛn CCC, ɛhɔ ɛna wɔn premises no, factory no ankasa wɔ, na bra bɛgye deɛ wopɛ na beaeɛ yɛ kama. Saa nso na wɔn sales outlet ahodoɔ wɔ Ghana ha ne Kumasi mmea bebree. Ne nyinaa ne sɛ mattress papa no ɛyɛ beaeɛ a anaasɛ mattress yɛfrɛ no Royal Foam Ghana Limited, wɔn mattress a yɛfrɛ no Royal Foam mattress. Ma wɔn nsa nka bi na biribiara so nyɛ kama ɛso ɛmfa ma. Frɛ wɔn sɛsiɛ ɛwɔ 0202 27 1000, 0202 27 1000. Royal Foam, rest assured na biribiara nyɛ kama. Michael Asaribodu atena ase ma yɛnwura mu na biribiara so nyɛ kama. Mickey, good morning. Luther, biribi ayɛ kama. Wo na ɛwɔ sɛ mbusa wo. Saa. Aye. Ata wo microphone kura wo kasa nkɔ baabi a Mickey yɛn kasa. Sɛ biribi ayɛ okay. Nyame adom. Okay, mewɔ asɛm mmienu bi ka. You see, yɛyi wo baabi akɔ baabi. Kuro dɔɔso a. Asɛm wei maka ka ka ka. Ɛdi nkɛte aso wɔn deɛ Gary Southgate ka fa no. No, hwɛ me tie. Ɛdi nkɛtea. Mo aka saa nsɛm wei yi aa. Sɛ ɔba Black Stars a ɔbɛbɔ saa bere. He is needed in the Black Stars. Hwɛ kɔ baabi a ehia wo. Ɛnyɛ baabi a ɛbɛsosɔ wo so. Oh, wei deɛ yɛhwɛ no ara kɛkɛ, yɛde no reyɛ deɛ yɛde bɛyɛ. Ghana needs his services. Ɔman Ghana naa so na ɔfiri mu. Mɛma no nda ne n'akyi mfa mma Ghana. Because at England, ɛne deɛ ɔpɛ sɛ ɔnya no, ɔnnya no saa. I hope you get it. Mɛte. There is Harry Kane. Harry Kane bɔɔl na ɔbɔ ne ɛyɛ botaeɛ esi ne so no, 2026 World Cup na Harry Kane ɔbɛkɔ bi. Yɛpɛ o, yɛmpɛ o. So he will always be ahead of the others. Na yɛbɛ count Harry Kane awie. Na sɛ Ollie Watkins mo bobɔ bɔ, they will definitely run ahead of you in terms of the schedule and also the list. De bi ebepia wo aba fam. What the Black Stars ɛnyɛ ne saa. And the kind of attention, the kind of priority ebi a wopɛ sɛ manager ne de ma wo no, ɔmfa mma wo saa. Mɛmi ɛnyɛ asɛm no gidigidigidigidigidi. Eddie Nketiah is nearly in the Black Stars. The sooner he changes his mind, the better. Ɛbɛboa, ɛbɛyɛ win-win situation for player and then the national team na ɔba abɛbɔ no. Then ɛbɛma ne camp ɛne ne family nyinaa bɛ take decision sɛ England a ɔmpɛ so ɔbɔ. No, they have not taken a tough stance sɛ England na na kyinkyin atwan ɔbɛbɔ, but he thinks that opportunity wɔ hɔ sɛ still ɔbɛtumi abɔ England no. So nti he is always availing himself. Ɔno deɛ ɔbɛka n'ano atum na wayere ne ho at club level, and truly he is doing well. Anytime ɔbɛnya opportunity biara sɛ ɔba abɛbɔ Arsenal team ne kakra no, Eddie Nketiah does not disappoint. He has been a solid backup for ɛyɛ Gabriel Jesus whenever he is injured, and Arteta relies on him, he trusts him as well. Nti sɛ coach na gyidie saa wɔ mu a, na ɛsɛ akyɛdeɛ kɛseɛ bi wɔ mu even at a young age a dodoɔ no agye di sɛ deɛ ɛwɔ mu no yɛn tapping wie. There is still more to come, and then there is more room for development in ɛyɛ Eddie Nketiah. So what happens next is that coach ne gye ne di sɛ ɔbɛtumi ne n'atoa ɛyɛ dwumadie no so. Good. National team level, sɛ club ne kɔ yi a, you need to also have the national team ɛyɛ aspect no also working well for you, but it has not gone according to plan. Ne family ne deɛ, perhaps what they will want is that ɔbɛbɔ the Three Lions of England and ɔbɛbɔ the national team and play at major competitions in the immediate future. That seems like ɛnyɛ likely sɛ Eddie Nketiah bɛgyina mu ahyɛ astarte for England in any major competition. Doesn't look likely. The more likely option ne sɛ ɔnhyɛ white jersey ne red na yɛde abeabeam ne blue no, but rather he will wear the Black Stars colours, Ghana colours no na wabɔ. That one he is guaranteed starting positions because bɔɔl no ɔbɔ no deɛ Luther me haa m'ani nka nkyerɛ wo Ghana national team no ɔbɛbɔ abɔ abɔ aa. Ɔba a. Yeah, bɔɔl no a Eddie Nketiah bɔ no yɛ national team no ɔbɛbɔ abɔ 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 aa. Na ɛnyɛ bia na yɛhu no wɔ Iñaki Williams mu a. Eddie Nketiah is more prolific than Iñaki Williams one versatility wɔn mmienu wɔ menim sɛ wote ase a versatility kyerɛ sɛ otumi bɔ wɔ ɛyɛ any of the front positions no whether sɛ ɔbɔ from a wing forward position a center forward position nti ne nyinaa no obetumi abɔ Eddie Nketiah offers more in terms of ne work rate ɔde ne ho hyɛ paa he's an excellent presser nti wo use no a as a coach w'ani bɛgye ne ho kɛkɛ nti yɛnya no wɔ Black Stars ne mu a Luther ɛnyɛ agorɔ. Na yɛ football association atu anamɔn bi. Oh there has been several advancement nkɔmɔ akɔ so no Okay. Sɛ yɛsɛ wopusu no nu anaa wote ne kankan. So clearly biribi akɔ so. Okay. I hope you get it. Educate. Eti na response ne firi ne hɔ saa ɛde aba. Educate yɛ kakra wobɛka sɛ n'ano yɛte sɛ England. Wɔn frɛ no na yɛwɔ matches bi a wobɔ ma ɔman bi a wotumi sa bɛbɔ ma different country. He's still eligible to play for Ghana. Adɛn ntia? Ɔbɛtumi abɔ de ama yɛ. Nhyehyɛeɛ no sɛdeɛ ɛsi teɛ no, he has not exhausted every option a finally ɔbɛbɔ de ama the Three Lions of England. Okay. Nti saa deɛ no ɔnya nwiewie yɛ. So akonya no wɔ hɔ sɛ ɛdi nkɛse. Onya more three matches no ma. Dabi de onya exhauste saa wei no. Okay. So he can still play for Ghana. Mate. Oh, I mean, Mr. Demi Mate So we need him in the Black Stars. Yɛhia no paa. Ɛdi nketea. Yeah, exactly. Me ankasa me hwehwɛ n'akyi. Yɛsɛ ebi a ne yɛ mmienu kura yɛ related kakra. Mo yɛ abusua. Yes, nti me hwehwɛ n'akyi. Kɔ kɔ fa nkɔ pa aburukyiri bi nkɔ. Ɔsɛ yɛ no na ɛte anya afi na. Hwɛ, I had a call this morning from a maternal uncle. Call na me nyae no. Me wɔfa ne sɛ ɛdi nketea wei ne nketea din no. Mm. Ɔmo de ne too me me nana bɛrima. So I am investigating it. What? No, ɛnyɛ agorɔ na. Akufo adi tia tia mu wɔ hɔ. I can play the call. Oh yes. Mehu sɛ na wonya akɔ bi. Exactly. But Akufo Addo mu tea tea mu no kyerɛ sɛ. Ɛyɛ ɔmo nwanwa. Wo menim sɛ Michael Asare Boadu deɛ. Oh Debbie, Boadu belongs to my family. Me say maternal uncle. Ah, okay, o maame mo. Me me nana bɛrima we sɛ wenya ne baabi kɔ. Emmanuel Nketia Donko. Ana Eddie Nketia ne papa Akwasi Rowro ɛbɛtenaa me me nana nkyɛn. Nti saa abusuafie na ɔnyinii wɔ mu. So as a way of paying homage ana ɔyɛɛ sɛ saa deɛ ɔde ne ba no bɛto. I need to investigate it. Mate. It's just a story that came true. Nti ɔbɛbɔ no ana na na sɛ n'ani afa. Na sɛ biribiara afa no no. Ti yɛhia no wɔ national team no ho. Mate. But sompe sika no wɔn. Hwɛ ɛnna yɛ Friday. Friday yɛnkyerɛ sɛ wonyɛ gidigidi biara hwɛ woyɛ no gidigidi a wobɛha ɛyɛ na meyadaw too much. Mese ɛnɛ yɛ Friday. Sɛdeɛ ɛyɛ na wɔ aggressiveness si teɛ no ɛne afutuo no yɛkɔ weekend na wompɛ sika fa afutuo biara ni abrabɔ so ɛsene sɛ gye sika so. Gye kakra hyɛ wo ho gye kakra hyɛ wo ɛnyɛ kakra o 500 cedis. Ɛnyɛ asɛm a wohunu yɛ na woka to nkurɔfoɔ so. Oh debi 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 Luther ɛnɛ Friday deɛ o mɛ susu mpɛ sika a wahwere adeɛ meka bi. 500 Ghana cedis yɛkyɛ ne two mese sɛ wo mɛ susu mpɛ sika ne nda a wahwere adeɛ. Ɛna ɔmo nyɛ ne sɛn na ɔmo adi. Good wo deɛ fa wo phone no mepaakyɛw MTN star 256 star 3 hash. Nya abotrɛ. Star 256 star 3 hash bogu so. Okay. Kɔ number 1 Sompa Kumase. Okay. Wobɛhu sɛ sports dwumadie no wɔ hɔ. Tɔ wo ticket no. Tɔ ticket no. Tɔ ticket no gya egum tɔ. Ɛndɛ tɔ no bebree. Baako biara yɛ sɛn? Baako yɛ 5 cedis. But ɛndɛ deɛ mepɛ sɛ woyɛ ne sɛ sacrifice 50 Ghana cedis in hope anaasɛ expecting to win 500 Ghana cedis. Now, o spend 50, 50 na odi 500 cedis a exactly. Profit of 450. Exactly. Wọ́n sɛ ɔsoro ɛboa deɛ ɔboa no. Aye, oh yes. Ɛna woto wabo odo ne gu nsuo n'ani a ɛno na daakye no wo nsa bɛka. Wo nsa bɛka. Yɛde nam nso na yi nam. Oh. Nti wei no yɛ ne yɛkyerɛ wo how to be fishers of money. Yes. Nti bi a yi sika no fa gu bɔtɔm. Wokyɛ wokyɛ wɔn ho a wo ne waha ho. No ɛnkyɛ first draw no koraa bɛtɔ dwa nti wo opportunity. Deɛ nka mepɛ sɛ woyɛ ne sɛ wotie mi a hwɛ ayɛ na mmaa no lack wɔn ho paa. Mmaa no. Menim sɛ wonhu yɛ a yɛhyɛ dwumadi ase mmaa di paa. Ae Good. ae. Wonim ade koro nti a? Dabi. Good. Mmaa yɛ wonderful especially on a Friday. Okay. Obi a ɔyɛ ɔbaa bi a ɔyɛ Friday born biara ɔyɛ wonderful. Me meba no sɛ yɛwɔ no Friday. Okay. Good. So Friday no mmaa no ntwa no kɛseɛ. Mmaa no nyɛ no kɛseɛ. Oh, m'ani abere na meka. Hwɛ, woyɛ ɔba ɛndɛ, sɛ mmaa no de wɔn ho hyɛ mu a, ɛnyɛ wɔn asɛ the two winners for the day ɛbɛyɛ mmaa nko ara. Menka mfa ndaadaa. Oh, dabi, ɛyɛ nokorɛ sɛ mmaa di bi wɔ fie ha, adi adi a. Ma me ma the machine trick. Machine no so, ɔne 05 numbers no yɛ familiar paa. Enti sɛ wo phone no five ndɔɔso wɔ mu a, pɛ w'adamfo bi, wo nua bi, anaa wo sister. anaa wo maame ne nɔmba no fa yɛ 50 Ghana cedis Luther ɛnnɛ wobɛdi sika ama w'ani agye nti ne yɛka no sɛ yɛregye adwa yɛregye adwa yɛregye adwidwa nti alert na ɛtɔɔ fɔn sɛ wɔte gyangurengwen gbɛgye wɔsɛ gbagya kyɛ wɔn ho yɛnyɛ dede saa. Meda ase Michael Asare-Boadu aka Nana Nkatia. Ah, eh, Papa Nkatia. Papa Nkatia. Ɛno ɛdi Nkatia din no no. Ah. Me ma nfa Nkatia no bi sɛ ah. me maame bɛware me papa. Ah. Asare-Boadu. Yo Papa Nkatia da ase. Ayɛ sompa 93.1 FM so full time dwumadie ne yɛte nkonnwa so ɛde brɔ Collins Ata Poku atena ase. Yɛne no ɛbɛdi nkɔmmɔ no ne nsɛm ahodoɔ a ada bama so bɛwurawuram de ama yɛ. Na mmom 21st Clinic sɛ yɛnka nkyerɛ sɛ ɛba sciatica deɛ a Ghana ne wiase nyinaa yɛnim sɛ ayaresabea no yɛ baako pɛ, ɛne yɛ 21st Clinic. Ɔmo ɛna footballers, doctors, musicians, obia nya sciatica yadeɛ a yɛde kɔ na ɔmo tu ase, ɔmo de abibiduro. Na sciatica yadeɛ bia nkɔ hɔ a 21st Clinic antumi ansa da. Wokɔ a doctors ne nurses no ɔmo anim te na ɔmo de akorɔkorɔ bɛma ho atɔ. Na ɔmo se nyɛ sciatica nkoa, yadeɛ dodoɔ biara wode ba a ɔmo bɛtu ase ama ɛfiri wo tiri so kɔsi wo nan ase. Na ɔmo se ɔmo wɔ laboratory wɔ hɔ a ɔmo wɔ ɛyɛ lab technicians ɔmo de bɛwura mu ahwɛ mogya no mu ahunu yadeɛ ahinta. Ɔmo wɔ scan machines ɔmo de bɛ scan nipadua no. Nti yadeɛ biara no gu ase ɛwɔ 21st Clinic ayaresabea Kumasi a Ɔmo so ɔmo wɔ Hwɛn Overseas Alpha Radio nkyɛn hɔ a ɛna apue mu wɔ Ɔboase a Council Quarters kɔ Junction hɔ a ɛna Sunyani ebi wɔ Nkransa ebi wɔ Nankran monkɔ Dɔme Market hɔ na bɛhu 21st Clinic Aburokyerefoɔ no woka a na ɔmo agye sɛ yee sɛ manhyia 21st Clinic ɛnɛ mmɛma no sɛbe adwumaden ɛne awoɔ nti na ɔmo mɛma asɛm no nyinaa kɔ fam no 21st Clinic Ama wɔn ayɛ boyii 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 ama nnɛ wɔn woso piapia. Ɛne 21st Clinic awɔsɛm deɛ ɛnɛ Dr. Blessed Foster Kofi sɛ nkurɔfoɔ to ne badin ni wɔn to ne badin ni kɔɔ na kɔgye wo deɛ na bia ɛnyɛ kama wɔn more than 15 branches ɛwɔ Ghana ha na from 0249 311 311 0540 311 311 0540 311 311 Kofi na ɛte sɛ yɛra o Biribiara bɔkɔɔ. Mm, nyame adom yɛ kurakura. Aseda nka nyame. Mm. Ɛnɛ ndɛ Ɛnɛ dɛm adidi wo brain ma nti wɔ bɛyɛ 13 minutes. Oh, na sɛ metwa 6 wɔ aburoni kurom na makɔtwa 7 no wɔ fie. Okay. Ɛnɛ no mewie ɛno ano no. Ah, GPL extra. Ah, nti no. Adama ne ma memfa ntom ana kyɛ sɛ me soso. Mako tie Adidas football football for video interview bi. a na ɛyɛ Lionel Messi ɛne Zinedine Zidane Zinedine Zidane na wɔn te hɔ a wɔn di nkɔmɔ na sɛ ebenya Adidas uh, football for no wɔn mm. video no kakra there is a very specific portion of the interview a me te a ɛma me ahomka yie papaapa na ɛyɛ Lionel Messi ɛne Zidane yɛn ti ho nkɔmɔ no kakra. ¿Cómo se hizo? ¿Quién Y a mí era porque jugaba en el Marsella, era Enzo Francesco. Ah, verdad, escuché muchas veces, sí. Bueno, incluso uno de tus hijos se llama. Sí, Enzo se llama por, pues, por Enzo, sí. Porque él estaba en el, sí, estaba, jugaba en el Marsella y, yo tenía como, como tres antes de ir a Cannes, donde yo empecé a jugar y él jugaba en el Marsella. Y, bueno, cuando lo vi digo, yo quiero, yo quiero ser este. Porque, ¿sabes? Era muy elegante, muy, ¿sabes? Como tenía como jugaba, como, como manejaba la pelota también. Digo, esto no se ve, no se ve mucho. Sí, bueno, yo a eso también lo vi. Poco, ¿no? Claro, yo era chico ah. también, pero en la época de River, que ganaron todo también en esa época, tenían un, Porque ahí un equipazo. Sí, lo amo. River. Sí. Bueno, hoy por hoy sigue ahí en el, club trabajando. Ah, y también tuve la suerte de, conocerlo y sí. gran persona, sí. Pero sí, también en esa época de River, si bien yo era chico, me acuerdo que, que era, era una locura ya. Y, ya también estaba, no sé si fue su última etapa en River o... Sí. Sí, pero... Con nosotros en Francia, bueno, eh, normalmente son solo franceses, no había muchos extranjeros. Y cuando vi, vino Enzo, con, ¿sabes? Sudamericano, ya vimos que era otro fútbol, ¿sabes? Diferente. Diferente. Claro. Y jugó ahí, hacía cosas con el balón. Digo, este es un mago. Digo, esto... Y yo quería eh, hacer lo mismo. Yo, bueno, yo siempre dije que yo miraba mucho, eh, me gustaba mucho Aymar. Eh. Uh, mucho Aymar. Ɛm sɛ Lionel Messi atwa asɛm no tia wɔ hɔ. Nkɔmmɔ a wɔdi nyinaa firi deɛ tete yɛfrɛ no number 10 no. Okay. Bɔɔl wura. Wɔn a na bɔɔl no kura wɔn wɔ kurom a wɔma bɔɔl no yɛ fɛ no. Uh, yɛsua deɛ nanso so me me first glimpse at number 10 no, I started with Oda Atilante. Sompa Ɛne Daniel Sports. Ado, Darling Boy. Okay. These were my definitions of obi a onim bɔɔl bɔ. You get the point. Ɔmo nim bɔɔl ne bɔ sɛ ɔde bɔɔl ne ma ɔmo ano ɔmo timi de bɔɔl no ɛyɛ. Deɛ ɔmo pɛ na ɔmo de bɔɔl no yɛ. They are elegant. Ɔmo ma bɔɔl yɛ fɛ. Okay. That was one of the major characteristics of a number ten. Nipa ne mmienu a ɔmo te hɔ no, they are classical number tens. Tumi to pass bi, emu ayɛ den no, wɔn sɛ wɔabue bɔɔl no mu. Tumi de ne nan fa bɔɔl no so, ɛkɔ obiara kɔ ayɛ ne no atwe obi ato baabi. See, the number ten became the soul of a team. The number ten was the best. He is actually the best in the team. Number ten no na ɛfa bɔɔl no a ɔde yɛ nea ɔpɛ. Ɔbɔ bɔɔl no ma no yɛ ahomka. Obiara bɔ ne din, obiara to nnwom ma no. Obi ba JK fa wo nyinaa to fam no, ɛyɛ number ten no. Okay. Mpɔtam a na mowɔ no, mobɔ bɔɔl no a, deɛ na ɔtwetwe no ɔwɔ hɔ. I'm genuinely sure sɛ baabi a wobɛfa biara no, baabi a wohu number ten like a proper elegant number ten, Ghana ha so deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ɛna koraa sɛ number ten obi okura bɔɔl ma no yɛ fɛ na ɛyɛ ade baako a ɛwɔ yɛn bɔɔl mu it's a it's a key feature. But yɛnya a yɛtumi hwɛ so yie Ghana ha. No yɛn asɛm no deɛ ɛm sɛ hɔ no yɛbɛgya ama Kurt Kraku na deɛ aka no yɛn ahwɛ so wɔ ha. Mmom deɛ ɛbɛyɛ den o. Close to number 10. Wobɛbrɛ. Nathaniel Lamptey, 99. Derek Boateng was a number 10 until ɔmo convert no. As a winger. Derek Boateng was a 2001 Argentina, no na ɛbɔ yɛ 10. 10. He was a solid, solid number 10. Wokɔ w'anim ahoa biem. 2005 na Opoku Agyman ɛne Sadat Bukari. 2007 Ransford Osei mu team no. No, so you couldn't That team see a koraa, number there was 10. not a specific number 10. 2013, yɛbɛnya 2009 na dede bɛbɔɔ 10 10. ɛma wɔn. So but our game has evolved to a point where nka number 10 paa deɛ. 13 was the Ghana last. 10 ne kwa Yɛ sɛ- number 10 na Clifford. nanka ɛwɔ sɛ yɛgye ne di paa no na yɛ Kwadwo Asamoah. Aha. He was a number 10, proper number 10. Ɛna ɛno so so dan ne yɛ ɔkɔ aburokyi no Clifford could have been a number 10 amfa. Clifford Aboagye. Yeah, nti no ah, yɛ asɛm no deɛ emu ɛyɛ na ɔmo di nkɔmɔ no ɔmo bɔ players mmienu din El Principe Enzo Francescoli. Na you see woyɛ adwuma a ade baako a wogyae adwuma a ɛwɔ sɛ nnipa de kae wo no aside anigye a wode hyɛ wɔn akoma mu ne biribiara no ɛyɛ w'ankasa no wo nipasu a na ɔyɛ. Zidane sɛ ɔyɛ akoraa wɔ Marseille no Enzo Francescoli ɛbɛbɔɔ Marseille. Messi nso sɛ oh mehuu no wɔ River Plate. Okay. Na mesua adeɛ ba ne yɛte ne din paa. Na saa berɛ no River Plate na biribi a ɛwɔ Argentina Sompa ɛne South Sports. America no ɔmo na na ɔmo gye. Yɛwɔ picture of Messi ne idol ɔsɛ ɔno ne number 10 no ɛyɛ Pablo Aimar of course ɛyɛ ɔno a because Pablo Aimar was just that guy. The Don. Ah, number 10 Aimar. The Don Pablo Awurade Aimar. Nyame. Football na yɛ na ɛnyɛ ebi ti nyɛ wɔ ho anaa. Asɛm no Nyankopɔn nko ara na nim ɔkyena asɛm. Nti idols na yɛka ɔmo asɛm no the picture is there. Ɔmo mmienu nyinaa ɔmo bɔɔ River Plate. Baako abɛ bi bɛwuo no na abɛ bi so bɛsɔ. Okay. Nti wohwɛ mu a River Plate team na ankasa no ɛberɛ a Enzo Francescoli ɛbɛfiri mu no nipa a ɔde n'ataadeɛ hyɛɛ no no na yɛ Pablo Aimar. Okay. Please find the picture for us. These two were there. Enzo and Aimar. They were just incredible. But Enzo Fernandez now ɔbɔ Chelsea no. Ne papa yɛ friend Raul. Sompa Sports. Okay. Ɔyɛ River Plate Ultra. Enzo Fernandez nankasa so ɔbɔ River Plate. Ne papa no yɛ River Plate Ultra. Ultra. Strong supporter paa. River Plate wokɔ a yɛfrɛ wɔn Los Millonarios. Okay. Wɔn na ɛyɛ asikafoɔ na Boca Juniors yɛ ahiafoɔ no. They belong to the aristocracy. Tumidie ne mpanyindie ne asikafoɔ no wɔn team no no. Okay. Enzo Fernandez yɛde no to Enzo Francescoli. Okay. Efisɛ ne papa no sii so sɛ ɔrehwɛ bɔɔl no na ne biribiara ɛno no the end and then the beginning. Aymar wɔ benkum, Enzo Francescoli na ekura bɔɔl no. Ɔnyɛ Argentinani, ɔyɛ Uruguayni, a fierce rival. Wei ɔgye Copa America no three times ɛna ɛmaa Uruguay. Between 1983 ɛne 1995 na wagye Copa America one, two, three. Copa Libertadores no ɔgye maa River Plate. Gye league titles ma wɔn ansa na ɔbaa Sompa Sports. Ɔbaeɛ a anyɛ yie no, ɔsan baeɛ. Ne ba no a ɔbaa n'akyi no ɛna ɛbɛ hyia with wei. Time na ɔwɔ hɔ ogyina ne nan so no, na ɔne Hernan Crespo mo na na ɛbɔ. Na look, we have a video of him, we would want you to see some. Ɛyɛ tete images. But sɛ Zidane ka sɛ ɔno ohun number 10 bi a na ɔyɛ elegant. Zidane na ɔma bɔɔl yɛ fɛ paa o. O paa. Sɛ Zidane ne te hɔ na ɔka sɛ oh, mehwɛ Asomasi na na ɔma bɔɔl yɛ fɛ a, mede me ba san too no. So, Okay, ne ba Enzo. Enzo no, wei na ɔde ne too no. Okay. Nti ɛnyɛ Franche Enzo Fernandez papa nko ɛna Enzo Francescoli ɛde ahomka hyɛɛ n'akoma mu. Even the legendary Zidane, ɔse as a 13 year old, ogyina hɔ na ɔse mm, me mepɛ sɛ meyɛ sɛ wei. Mepɛ sɛ mebɔ me bɔɔl no te sɛ wei. So he modeled his game along his. He is one of the greatest playmakers of his generation, Enzo Francescoli. Wo deɛ images wei ne ɛtete deɛ, but hwɛ kwan a ɔfa so de ne nan yɛ bɔɔl no. Asa aman. You get the point? So yes, River Plate as a football club have never shied away from having number 10s who were elegant. Maradona was very elegant as a number 10 in Argentina. Ofiri hɔ no, amanfoɔ bɛfefa fam aba Boca Juniors fo no number 10 a na ɔmo gye ne di paa no na ɛyɛ Juan Riquelme. Ayayaya. Ɔbobɔ players bi din o. Juan Riquelme no ɛna Boca Juniors foɔ no se ɔte sɛ Moses ɛne Israel foɔ no. Ɔbɔ bɔɔl no a, onim pefee sɛ ɔde bɔɔl no fa ha ma simple pass a, nka bɔɔl no bɛkɔ. But ɔno nyɛ no saa. Ɔbɛkɔ akɔkyim anwan aba. Na mmom, ɔnkyim a ɔnwan no, kwan na ɔde wobɛfa so no, womɛduru no na wamee. This is the elegant number 10. Ɛyɛ dying breed. Ozil kan ba yɛntie. Ɔka no sɛn? Ɔse Klopp mo saa gɛngɛn pressing no a, yɛngyae number 10 na yɛn press nye bɔɔl. Na agye bɔɔl no wɔ akyire hɔ deɛ a, sisi a na waduru pole mu no, ɛku number 10 foɔ. There's a current tactics no na. Ɛku number 10, number 10 foɔ no gye bɔɔl na ɛwɔ sɛ ɔgyina so. Na ɔnya abotrɛ kakra. Pagya ne ti ara na ɛkɔ. Ba wo nso so coach no, wosuro sɛ wobɛgyina so wopagya wo ti no sɛ yɛgye bɔɔl no firi wo nsam a, yɛkɔhyɛ me. Ɔnom no na ɔmo bɔɔl no efiri soro ba na sɛ ɛtɔ ne bo so a, ɔnnane ne ho koraa nsi fam. Nipa bɛyɛ mmiɛnsa gu n'akyi. Ah, papa Ronaldinho ma yɛhu biribi saa He is also an archetypal number 10. Number Because 10. menim sɛ deɛ yɛn kwa. Oh, oh, Rui Costa. Oh, what are you saying? What? Enzo Francescoli firi so. Messi so sɛ ɔno ne deɛ. Sɛ yɛka sɛ number 10 a, ɛno ara ne Pablo Aimar. Agorɔ ne fam. Aimar yɛɛ deɛ ɔbɛyɛ wɔ Argentina wieɛ no, Valencia bɛstɔɔ no as the most expensive signing in their history and the most expensive signing from Latin America. Pablo Aimar, ne first season ɛna ɔne ɔmo bɔɔ Champions League final no. Johan Cruyff, ne first game ɔbɔɔ Cruyff to ano sɛ no, this boy is special. Of course, Aimar is special. Pablo Aimar, ɔyɛ special footballer. Anthony Annan, ne idol nie. Ɔyɛ Aimar bɔɔl no na ɔmpagya ne ti koraa na pass ne ba. Ɛna ɔnso mmoro so ɔnwa o. Again, Aimar ne baa ha no, he modeled Mata. He modeled David Silva. Ɔmo nyinaa ha na ɔmo hwɛ de sua ɔmo bɔɔl no. Okay. Nti saa two players wɔ similarities bi. Look, ha o de hwɛ no. Ɔmo headmaster nie. Na Akomea bɔɔ din bi. Ɔbɔɔ ɔha bɔɔ Zaragoza wieɛ no. Na Benfica fɔ no sɛ no, they need next generation of Proper number 10 ɔmo nni bi. Ɔmo a ɔmo yɛ adeɛ no nyinaa wɔ Porto foɔ no, Carlos Alberto mo. So from Zaragoza, Aimar kɔ Benfica. Kɔ na ɔkɔ Benfica no, one of the main reasons was the Seixal. Seixal no ɛyɛ Benfica academy no. Okay. Ɔkɔ boa to produce. Nkora, o deɛ bɔ bɔɔl no ma yɛn dɛ ma nkora no hu what it takes to be a number 10. Ɛno yɛ one. Two, sɛ yɛkɔ kɔfa akora bi firi Latin America ba a, yɛ deɛ no sɛ yɛbɛtete no na wanyin na wahu bɔne atɔn no. Nti Portofoɔ no yɛ no yie bɛboa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Latin Americafoɔ nkoraa no ba yɛ team no mu a, wɔn nso so bɛtumi ahu sɛ ampa woba a ɛyɛ yie. Aima had everything. Me baa wiase menhuu World Cup match a yɛbɔ a pa to pa obiara kegye ne yɔnko sɛ mɛbɔ paa. Wonya berɛ ayɛ ahwɛ Argentina ne England 2002 World Cup no kwan a ɔde England fo wɔn anhyɛ goal. Beckham de penalty no hyɛɛ wɔn but ɔno na ɛgyee bɔɔl no pa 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 pa. Wei mu no yɛ kowu ankra. Bɔɔl no yɛ kɔ nko ara deɛ a ɛwɔ sɛ fam so. So you see we have a problem at under 17 under 20 level we allow these boys to play. Na mmom wɔn wura professional main professional no mu pɛ na coaches no astate ku wɔn. And the first blame would go to three of these coaches. Wɔn na ɛkɔfaa saa anibere bɔne wei nyinaa baeɛ. Coaches bɛn a? Jose Mourinho, Rafa Benitez, ɛna Jurgen Klopp. Wɔn na mɛfa sɛ wɔn sɛe the They beauty of sacrifice the greater good of the number 10 for the entire team. Sɛ nipa baako pɛ no yɛmfa bɔɔl no ma ne mmɔ no, yɛn nyinaa yɛmmɔ na yɛn press high. Nti wɔn de number 10 no bɛyɛ adwumaden. Mikel Obi was not a defensive midfielder. He's a proper number 10. Wopa yɛ ahwɛ 2005 under 20 World Cup a wɔn bɔ wɔ Netherlands na Argentina hyɛ wɔn no. Messi twe na ɔno nso atwe. Sompa Sports. Na onim bɔɔl no bɔ o. Mikel Obi, wowie so ahwɛ Nigeria ne Senegal, Nigeria ne Zimbabwe saa 2006 AFCON na ne wɔn wɔ group no. Mikel Obi was Okocha's successor. Ɔno na ɛba abɛdi Okocha adeɛ. Okocha was the number 10. Okocha so na ne 10 no. Mas Okocha, Abedi Pele was the number 10. Yeah. Rabah Madjer, ɔyɛ number 10. Sɛ ɔhwɛ Guinea national team ni biara, na ɔmo wɔ papa bi a ne tiri ho kwabo kwabo, yɛfrɛ no Titi Camara. Ɔyɛ number 10. Waka yi susua ne yɛkɔhwɛ black and white TV a. Sɛ ɔde bɔɔl no ma Titi Camara, Titi Camara firi Guinea no, Pascal Fendunu, he was a number 10. Wode bɔɔl no ma no, kwan a ɔbɛfa so akyerɛ wo. Me papa ɔnya ne baabi kɔ. Africa ha nyina ɔse number 10 onim bɔɔl bɔ paa no, na ɔwɔ Cote d'Ivoire. Ne yɛfrɛ no sɛn? Deɛ ne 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 sra kakraka no. Deɛ ɔbɛhyɛ kɔtɔkɔfoɔ no a na ɔmo wuo yi. Oh, wa wɔ fie bi akae me. Ɔmo san hyɛ Ghana Black Stars 92. Cote d'Ivoire foɔ no ɔmo number 10 no no. Bembadi, ne nickname yɛ Bembadi. But ne din no afa m'ani so kakra. Wobɛkae no. Cote d'Ivoire foɔ ne ASEC. Ɔmo number 10 no no. My phone's data is off nti no wo send wɔ hɔ a ɛmba. But Cote d'Ivoire foɔ no na ɔmo nyame no no. Sɛ ɔno bɔ bi a ɔmo bɛhyɛ Ghana. Abedi Pele so bɔ bi a yɛbɛhyɛ wɔn. Okay. But na ɔbɔ ASEC. Na Abdoulaye Traore. Na wɔn fɛ no nickname de Bembadi. Masa gyae. Bɛyɛ sɛ yi. Deɛ na wobɛkyerɛ no. Masa deɛ na wobɛkyerɛ no deɛ yi. Baba Yara no ɔno na ɛbɛpie afiri mu last ɔne Aka Kwame. Aka Kwame ne ɛsɛ wakɔtwa Joe Debrɛ pra no wɔ Africa Sports. Nti no sɛ ɔno no pie a Alain Guamen, Aka Kwame, then Abdoulaye Traore. Na Traore pie firi tunnel no mu a action ɔde ne serɛ ne bɛyɛ no. Awura awurade. So you see we enjoy the football in that realm but for a nation like Ghana sɛ sɛ yɛka number 10 foɔ ho asɛm na me ne mmienu yɛ brɛ no should tell you something. Sɛ yɛ Olympic team na yɛde kɔɔyɛ no yɛ yɛ me ne ɔmo kɔɔ Morocco no na yɛ number 10 yɛ hwan? Fatao. Good. But Fatao ɔmo bɛsesa na ɔmo bɛyɛ no winger. Fatao soso sɔre paa no. Nana Kwame Nkatia na ɛma me hu Fatao first. Ɔse Tamalefoɔ no anya Abedi Pele foforɔ. Ɛm sɛ ɔkɔtwetwe ɔmo wɔ hɔ match bi. I think sɛ the junior side number 10 a yɛ kele no koraa nkɔ no de kebetumi amu Clifford. Yeah. Clifford Aboagye 2013. Mira, yɛ nkɔmmɔ no anɔpa yi no, Messi ɔyɛ number 10. Zidane ɔyɛ number 10. Ɔmo di number 10 foɔ ho nkɔmmɔ. Pablo Aimar. Yeah, yɛ bɔ aso yɛ number 10. Of course he was. Ɔno so yɛadane ne winger. Nti sɛ Messi ne Zinedine Zidane tumi ka sɛ Yɛsi so ne yɛtumi hwɛ wei, yɛ idol ne wei. Ɛnɛ yɛ footballers yɛ wɔ fie yi, wɔn nso tumi bi tu wɔn ani saa na wɔn ka no kɛkɛ anaasɛ they try to imitate wɔn a wɔn nso wɔn yɛ wɔn football idols no. Ata, two football stories na mede bɛ answer saa question wei, wo a wowɔ fie me biara no. Hwɛ, mompɛ D'Alessandro na ɔwɔ Argentina under 20 number ma me. Andres D'Alessandro. Ɔmo hyɛ yɛ 3-0 no, ɔno no nim bɔɔl bɔ sen Saviola. Okay. Argentina team tournament nyina ɔno pa na n'anim bɔɔl bɔ. And then Ronaldinho Egypt 97. Mekɔ US mehwɛ Aziz Ansah. Okay. Na me ne ne di nkɔmmɔ ano ɔse ɔne Hamza. Ɔmo gyina park no so ara na Awule kue na ɔmo bu afu. Ɛna mbisa ne sɛ ah na obi a ɔbɔ final yɛne Brazil Egypt 97 final no ɔse Ronaldinho ɔte sɛ nsuo ba. Ɔte sɛ nsuo ba. Adɛn ntia? Wohu na asɛ yarefoɔ. Asɛ Messi deɛ naa bia. Pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na saa time na 17 no ne ti kakraka. Na nwini megu so sei. Dabi ne ti no so. Ne nan no yɛ yanga yanga na akyeakyea. Ɛna ne se no sɛbi omi nsere no ayɛ saa. Na deɛ ɔde bɔɔl no bɛyɛ no ɔmo ɔno Aziz Ansa no tumi gyina sɛ ei. Nti time na yɛdi red card a Owusu Afriyie hyɛɛ first goal no ɔmo ka kyerɛ Owusu Afriyie sɛ ɔnyɛ mɔmɔ Ronaldinho bɔɔl no bi na akwa no ku ɔmo. Andres de de la Sandro ɔno na ɛhyɛ 15 jersey. Yeah. Nti no Ronaldinho saa Egypt 97 na ɔyɛ number 10 o. Ɔbɔɔ tournament no wie nka ɔba aburokyire according to Aziz Ansan. Ɔsɛ ɔmo bɔɔ bɔɔl no wie no ɔmo wɔ dressing room hɔ ɛna Pele ba bɛkyeakyea Ghanafoɔ no sɛ ɔmo ayɛ adeɛ paa. Ɔmo nyere ɔmo ho na ɔmo nkɔ soro. Ɛna ɔmo Ghanafoɔ no nso bo afu because ɔmo ka kyerɛ Coach Afrane sɛ ɔmma Lai Kingston nhyɛ match no ase. Brazilfoɔ no brɛ a Awule Kue baeɛ a na ɔbɔ no short no ɛna ɔde Awule starteɛ. But ɔmo hu sɛ Pele ka kyerɛ agents a ɔmo gyina Ronaldinho ho sɛ obiara mpue mfiri dɛm hɔ. Okay. Ɔmo no gyina gate n'ano no. Ɛten Pele a wanya no baabi kɔ. Ɛwɔ Egypt ha no, Cairo International Sports Stadium hɔ. Ɛpamo agents ne team owners nyinaa sɛ mompue nkɔ. Ɛhɔ ara na ɔmo ka kyerɛ Fabio Pinto, ɔno na ɛyɛ ɔmo captain, ɔne Matuzalem sɛ ɔmo nka nkyerɛ ɔmo sɛ ɔno Pinto, Matuzalem ɛna Ronaldinho, obiara ni obefiri Brazil hɔ. Wow. Ɔmo nkɔ ɔmo akyi nkɔ bɔ mo ɔmo mia ansa na ɔmo akɔ ɔmo akɔ. Nti Egypt 97 n'akyi no, Nigeria 99 under 20 yɛne Spain bɔɔ yɛn no. Aziz mo ne Egypt ɛne eh, Spain bɔɔ semi final ɛwɔ Egypt ɛna ɛsan ne ɔmo bɔɔ quarter finals under 20 na Xavi ka team no ho. Okay. You get the point. Na ɔmo ne ɔmo didi di nkɔmɔ aa. Awolekwe kɔɔ Spain. Owusu Afriyie kɔɔ Badajoz wɔ Spain. So they detained Matuzalem, they detained Ronaldinho, they detained Fabio Pinto. Ɔmo wie akyire ansa ɛna ɔba no. To our final point, you see, sɛ mo an control ɔmo a, second one no nso so yɛ Kwaku Dua, Kashbola of blessed memory. Ɔse ɔmo bɔɔ first half no 20 minutes wieɛ no, ɛna ɔno ɛne Suleiman Ntayi na ɔmo di nkɔmɔ because ɔmo na yɛ wing backs, 2 and 3. Ɛna ɔno Kwaku deɛ ɔkɔka kyerɛ Coach Afrane sɛ, Coach, akwadaa no deɛ yɛntumi ne no mmɔ o. Ɛna Coach Afrane kaa sɛ, Ae, me a metumi hu, ɛyɛ a montwa no. Nti wo a wohwɛɛ saa final no bi no, yɛbɔ no ahomakye dasuo mu. Na wote speakers no mu, Coach Afrane, eh, catch ball a, kɔtwa no! It was that boy. Ɔsɛ ɔno nso te sɛ mframa. Okay. Dale, Andres D'Alessandro no. Wonuru ne ho no, sɛ ohwiri o, sɛ ɔyɛ dɛn o. Nti the number 10 is a dying breed. Even in our local colts football, in our local league, mebisa sɛ maame number 10 a ne ne ball yɛ ɔfɛ paa, you won't get. Dabi, ɛsɛ Abdul Karim Mijima or Dewu na ɔyɛ number 10. Na onim bɔ. Joe Debra of blessed memory, Kɔtɔkɔ number 10. But papa deɛ woka nyinaa no sɛ yɛ footballers no anaasɛ yɛ football association the gurus no adɛn na ɔmo ma the football legends na ɔmo wɔ nimdeɛ ɔmo wɔ nneɛma bɛkae no ɔmo mma mmoa nkwadaa no FIFA because deɛ woka sɛ top license. Ronaldinho ne Pinto mu nyinaa Yeah. Pele by then saved Yeah, them he saved their career. because no no wabɔ football no te ase nim deɛ bɛboa Mm, wɔn nkɔ baabi a. wɔama nkwadaa no sika ni Nkɔ wɔn anim baabi kwan a. Mira. but nnɛ we don't allow the legends to get close to wɔn. Meda ase pii. Ɔdara ma mede ma no si no. Ɛnɛ yɛ Elizabeth Yeboah Otu ne birthday. Lizzy adi 3 years ɛnɛ. Ne papa Mark Otu Boama Ɛne ne maame se yɛn wish no happy happy birthday Lizzy happy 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 birthday Nyame nhyira wo football foɔ nyɛ ɔmo football yɛ so yɛ wɔ ha. Medase Collins Atapoku na wotee ne nka no. Ha yɛ Sompa 93.1 FM so ne live on Sompa TV. Yɛda yɛn ho aba, yɛba a yɛde GPL extra bɛba. Na mmom meba yɛ a mede me first draw mebɛkyɛ wo 500 cedis. Sompa sika promotion yɛba sisiɛ. Scratch and reveal a range of exciting prizes from smartphones to fuel vouchers and more. Visit www.betway.com.gh. Terms and conditions apply. Regulated by the Gaming Commission of Ghana. No under 18. Bet responsibly. Betway. Bet your way. Sompa akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi kɔ ho nyanka ne awisia mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi, na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Tara One Media. Buronya bosome ne da ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafo. Mmerɛ a mebaeɛ, na me nsa ahyɛ me kuku, na mede sɛ ɛnnɛ nhyɛ hyɛɛ sɛ obiara Ɔkɔ so paa yɛ fɛ ɔyɛ adeɛ na ekuo a yɛ ɛnɛ wɔn bɛkɔ yi wɔn akyekyɛ ama obiara nya bi nti awurade ɔnhyira mo na adwuma a moyɛ no awurade nso so papa ɛmu so na adwuma no yɛ yie. Nti yɛda mo nyinaa mo ase. Sompafoɔ, adeɛ a moyɛeɛ no, Onyankopɔn firi soro mu soro abɔ mo aba so, ɛfiri sɛ deɛ moyɛeɛ no, kyerɛ sɛ ebi nsii da, sɛdeɛ mosi mfimfini akunafoɔ, nnyanka, mmɔborɔhunufoɔ, wɔn a wɔnni bie. Twerɛ no koraa se, Wɔn a wɔnni bie no, deɛ ɔde ne biribi fɛm obi no, ɔde afɛm Awurade. Nanso mo deɛ, mode afɛm ama no aboro so. Awurade ɔnhyira mo. Bible se, Deɛ ɔhu akunafoɔ mmɔbɔ no, Awurade ɔbɛhyira no. Sɛ moahunu akunafoɔ mmɔbɔ yi. Awurade nhyira mo ara na ɔnhyira mo ara na ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛkɔpem sɛ ɔbɛyɛ mo kɛseɛ paa. Amen. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, emu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛ mu na Proposi Prempah Obuadu Pɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyie wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔn bɛdidi. Ɛnora nko ara na metee sɛ wo ba no sɛɛ ɔkɔ Canada. Oh, wɔkɔ o, ɔkɔ sukuu. Na yɛse agya Appiah ba no nso ɔkɔ, nanso ɔno deɛ ɔkɔyɛ adwuma. Mese amanfoɔ kɔ ɛkɔ no, ɛnyɛ agorɔ o. Mm, gyae no, hwan na ɛde wɔn kɔ saa no? Oh, Express Group foɔ yi ara. Express Group. Yes, Express Group. Obiara a n'ani abereɛ pɛ sɛ ɔtu kwan kɔ amanɔne deɛ, wɔde wo bɛkɔ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Na sɛ ɛyɛ visit anaa tour nso a, wokɔ Dubai, Canada, UK, USA, Australia ne Germany no mu a, wɔde wo bɛkɔ. Sɛ ɛyɛ adwuma nso a, wɔde wo bɛkɔ Dubai, Qatar ne South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA and GMAT, they will assist you to write. Hwehwɛ yɛn akyiri kwan wɔ Kumasi, Asafo Labour Runabout hɔ ara, Nkran, Kaneshie First Light, Tema Community 18, Lashibi Goil Filling Station, Sunyani, Silver House wɔ High Court hɔ, Tamale, Ayama Building, yɛ ɛbɛn Tamale Teaching Hospital, Takoradi, Market Circle, ɛna ɔwɔ offices wɔ aman bebree so. Telephone 055 555 0067 ana 0249 00 0448. Right, ɛsam wakɔ abadeba sompa 93.1 FM so nie na draw no deɛ di kan bɛyɛ sompa sika promotion yɛgye dwa sompa sika promotion yɛgye dwa. Ne nyinaa no sɛ da ne da no yɛtena so wɔ sports show no so a 9:30 to 12 no yɛkyɛw sika na da biara no yɛkyɛw 500 cedis yɛkyɛ no mprɛ mmienu First ne yɛde kan akyɛw 250 but sɛ yɛ increase no yɛma no ayɛ bola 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 bim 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 ɛno nti no ɛsɛ deɛ ɛkyɛ no sɛ mebɛkyɛw 500 cedis sɛsi ɛ ansa na show no bɛsɛ aba na wieɛ no na mase akyɛw another 500 cedis na bia ɛka ma wodeɛ no sɛ ɛntwa mu ɛnka akyi maa wo fa phone no na dial star 256 star 3 hash yɛahyɛ aseɛ ɛna ɛkɔ no draw no na ɛda so mo mpeke ma me mo mpeke ma me mo mpeke ma me hwan na edie hwan na edie mesrɛ mo mpeke ha ɛna ɛda so no first draw 500 cedis 5 million hwan na ɛgye ɔpepe num ha sɛdeɛ ref bɛkae hey, the first winner of the day 0248760 0248760 the last three digits no Yɛde yɛde kyɛ yɛde kyɛ mesrɛ mesrɛ haa monyɛ na momfrɛ nipa korɔ ma me sɛsi ano ɔyɛ sɛ wanya gyangurengwen ɛwɔ ne fɔn so a ayɛ gbegye gbagyaa ha hwan na adie hey obi afa 0248760 hey obi adi 500 Ghana cedis sɛsi ɛ momfrɛ no ma me momfrɛ no ma momfrɛ no ma me akɔ ho ayɛ dɛ Mickey kyerɛɛ sɛ mmaa no nɛ Friday nyame no ti asi mmaa so nti ɛwɛ sɛ mmaa no twae ɔmo na adi a still wobɛtumi agu so ase atwa mebɛsɔre a ansa na mɛfa callers no yɛbɛsɛn ahwɛ ama bia so ayɛ fine ɛno ɛyɛ deɛ ɛteɛ no no nti ɔno sɛ ɔbɛdale star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash na wowɔ woto baako bi ɛto 5 cities Otu baako biara na 5 cedis ɛna ɛto. Okay. Hale. Hello. Ɛ wo din ne baabi a wɔ. Opoku. Hale. No. Swami magazine, Swami magazine. Aha yɛ Sompa FM so ne. Wo na wodi Sompa sika promotion no. Okay. Wo na wadi Sompa sika promotion no. Sompa Sports. Saa. Oh, wo hwɛ wo phone no so, hwɛ wo phone no sɛsi a wo na wadi. Hey. Ah, sika bi abɛtɔ phone no so, hwɛ ma me sɛsi a. Yo, mate, mate. Sɛ woatwa bi nɛ, wotwa bi deɛ. Ah, metwa bi. Wotwa sɛe? Metwa five ne mmienu, eh, five, five ne mmiɛnsa. Ɛnɛ sɛ 15 cedis. Aye. Ah, check wo phone no so, biribi abɛ, sika bi abɛda so. Ɛnɛ ma me nkyɛke, ma me nkyɛke na me nsɔ. Ah, kyɛke kyɛke ma na ho ayɛ da no pa yi. Ah, 500 Ghana cedis ɔpepe num. 500 Ghana cedis. Ah, kyɛke so kyɛke so kyɛke so. Yo, ma me te. Ai. Ɔkyɛke ama yɛ sɛsi a ɛni ahwɛ. Ɛnoa no sɛ yɛbɛsɛ akyɛ bi. Ansa na yɛasɔre, wo deɛ no sɛ nyɛ sika akra to momo wallet no so na wadale star 256 star 3 hash na wakɔ option 1 yɛwɔ Kumase na waselect Sompa Kumase na wapia na wode aba tiatiatiatiatia more na woto no numbers ne dɔɔso no yɛmia adeɛ no so a korofa sasɛm no kɔ no ɛwurawuro kɔ na ɛbu dambales no na sɛ wo number no abɛtɔ sɛ gbanyan hale. Ok, ogu so a ɔrekyɛke na mmom meka kyerɛ wo sɛ ɛna kɔyɛ ɛyɛ express group fɔ sɛ nka nkyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ wokɔsua adeɛ wɔ aburokyiri anaa wokɔyɛ adwuma wɔ aburokyiri a ɛno ano sɛ ɔde ho bɛbɔ wɔn na biribiara ayɛ kama na wɔn bɛboa wo sɛ wopɛ visa sɛ wɔn asese wɔn anya visa sɛ wopɛ scholarship akɔ aburokyiri akɔsua adeɛ sɛ wopɛ sɛ wokɔ holidays wɔ aburokyiri wokɔtɔ ɛyɛ express group fɔ na wɔn sɛ sɛ Canada, USA, UK, Australia, New Zealand, Germany Ɔmo yɛ apɛ biaa na ɔmo de wo kɔ. Na ɔmo se sɛ exams na wokɔ twerɛ ɛyɛ international exams anaasɛ ɛyɛ registration bi na wopɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɛyɛ GMAT, ɛyɛ TOEFL anaasɛ ɛyɛ GRE ne nyinaa no ɔmo bɛboa ama watumi akɔ twerɛ ama watumi akɔyɛ. Ɛnoa ne sɛ wobɛbɔ ɔmo branches ahodoɔ wɔ Ghana ha. Na woba Kumasi a Express Group foɔ sɛ Kumasi ɔmo branch no ebi wɔ Asafo Labour Runabout ɛna wopie mu wɔ Nkran so a Kaneshie First Light Wobɛhu wɔn wɔ Tema Community 18 Lashibi Goil Filling Station, Lashibi. Ɛna sɛ wopie hɔ a na wobɛhu wɔn wɔ hɔ. Wɔn bɛn ɛ Lashibi Functional Home hɔ ɛna wobɛhu wɔn. Ɛna akɔ East Legon so a wɔn bɛn Trinity Theological Seminar ɛna Takoradi. Ɔmo wɔ Market Circle, ɔmo ne Hot Ernesto Fast Food ɛna ɛdi animhwɛ. Ɛna kɔ Sunyani so a, Silver House building no, ɔmo bɛn High Court. Ɛna Tamale, ɔmo bɛn Tamale Teaching Hospital na Bibiani, ɔmo bɛn eh, court no. Frɛ ɔmo 0249 000 448 ɛna 055 555 0067 ɛna 0508 111 343 ɛna 0552 827787. Express Group fa bɔɔb no bia ɛnyɛ kama ɔbɛatwɛ ɔnkɔmfɛn mu yɛ mo nhwɛ ma me na na ɔma ne dɛm no yɛhu sɛ ampa sika no aba abɛda no bia so ayɛ kama. Wo sɛ Ricardo Varas aba na Betway Golden Code promo no ne yɛ Friday. Ɔmo aselɛte ɔs no de ama wo. Biribiara bɛyɛ kama. Mɛma Mickey aba no wakyerɛkyerɛ yɛn adagya ma biribiara ayɛ kama. Ricardo ayɛ krado deɛ a, na ɛsɛ ɛnɛ GPL Extra. Ɛnɛ na match day 10 ɛrehyɛ aseɛ, na match day 9 incident ahodoɔ esisiiɛ ɛne deɛ na ɛ call for argument, ɛ call for education, ɛ call for understanding, ɛna the technical team ɛwɔ Sompa Sports team ɔmo ɛyɛ a na yɛde referee GK Manu aba na wabɛboa yɛ sɛdeɛ akyinnye no bɛkɔ fam na bia bɛyɛ kama. Ɛno no Ricardo ayɛ krado deɛ a, maame nkɔ Ricardo Varas wɔ na bia nyɛ kama. Ricardo, yeah, okay, asɛm o, asɛm o, asɛm, asɛm, asɛm. Ricardo bɛgye akonnwa ma me na biribiara nyɛ kama na yɛntoa so na yɛnhwɛ na sɛ biribiara ɛyɛ bɔkɔ deɛ. Oh, nyame adom, nyame adom. Monday night incident ahodoɔ ne deɛ sisi yɛ nyinaa wadaro medu sɛ mmerɛ wo na Ghana man ɛne wiase nyinaa yɛtie wɔn hwɛ wo. Luther, meyɛ ma yɛn ahwɛfoɔ ne yɛn atiefoɔ akɔ aba biom mfa mmra Sompa TV ne Sompa 93.1. Wei yɛ GPL Extra, na sa aha no ne yɛnya ntoboaseɛ na yɛabiebie mu de biribiara nso atumi atototom ama nnoɔma no nso atumi akɔ yie. Nti yɛbɛhwɛ na yɛatumi awura mu na yɛde dwumadie no nso atumi atoatoa so ama nnoɔma nyinaa nso atumi akɔ yie. Nti sɛ wohwɛ a, yɛn starte from general statistics, wohwɛ yɛn Bet Power Premier League no a, ɔn sɛ yɛabɔ nine ɛyɛ weeks, ɛyɛ tenth week na yɛn wura mu. Nti sɛ general statistics ne ba a, wobɛhu the way a noma no nso si teɛ. Nti wɔbɛhwɛ folder no na sɛ yɛkra mu nso atumi de ato so na ama atumi ayi de afiri hɔ. Nti sɛ wohwɛ mu a, sei na ho nsɛnsɛm no nso si teɛ a yɛde ho dwumadie no nso ɛreba. Nti Luther, yɛn wura mu na yɛmfa general statistics no nso mfa nto so na amanfoɔ nso ntumi nhwɛ. Ɛdam. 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 Soko. Okay. Nti sɛ wohwɛ a, ɛyɛ 81 matches na yɛabɔ after match week 9. Yɛnhyɛ no sɛ obiara bɔ ne games no awie. Obiara bɔ ne deɛ awie because na yɛwɔ outstanding games wɔ mu. Na yɛwɔ yɛ Heart of Lions na yɛ Accra Hearts of Oak na yɛwɔ Nsuatrɛma nso ne Medeama. Wɔn abɔ saa games no nyinaa atumi afiri hɔ. Nti 81 games ɛna yɛatumi abɔ. Na home wins no ɛyɛ 45, away wins ɛyɛ 9 ɛna 27 drawn games. Goals a yɛahyɛ no ɛyɛ 158, home goals ɛyɛ 106 ɛna away goals no nso ɛyɛ 52. First half goals no ɛyɛ 75 ɛna second half goals no ɛyɛ 83. One own goal na aba ɛna afei 17 penalties ɛna referees no nso atumi awɔde a emu 15 atumi atɔ net a emu mmienu nso atumi asɛe, na afei red cards no ɛyɛ mmaako mmaako 12 after 9 games a yɛabɔ nso ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League nim. Nti wohwɛ mu a, saa na nsɛm no nso si tie a yɛde mu dwumadie no nso de ma yɛahwɛfoɔ nso ne yɛtiefoɔ. Na Luther, yɛtoa so deɛ a na yɛkɔ yɛn top scorers no so. Owura yɛn top scorers no mu a, sei na ɛyɛ dwumadie no nso si tie after sɛ yɛabɔ 9 games na awie no, sei na si tie. Isaac Mintesina kan de ma Aduana Football Club, 8 goals ɛna aberanteɛ no nso atumi ahyɛ. Saka Dawuda Sina kan de ma Bɔfo Akwata no, ɔno nso atumi ahyɛ 5 goals. Wobɛnya Hamza Isa for Accra Hearts of Oak a ɔno nso atumi ahyɛ 4 goals. Abdul Manaf Fuma nso for Nsuatreman ahyɛ 4 goals, na afei Steven Amankona for Team Berekum Chelsea, ɔno nso atumi ahyɛ 4 goals. Nti wohwɛ mu a, saa na nneɛma no nso esi teɛ. Na wowura mu a, teams a wɔn bɔ draw yie paa ɛwɔ yɛn Bet Power Premier League mu no, sei na ho nsɛnsɛm no nso esi teɛ. Team a odi kan nso yɛ Kpando Heart of Lions, 7 games na wabɔ draw out of 9 games a yɛabɔ no, emu 7 watumi abɔ draw. Karela United tɔ so mmienu a ɛyɛ 6 drawn games na ɔno nso atumi abɔ. Third no ɛyɛ Bɔfo Akata no 5. Gold Stars tɔ so third, ɔno nso 5, ɛna afei Hearts of Oak ɛwɔ 5, Asante Kɔtɔkɔ ɛwɔ 4, Accra. Ɛyɛ Lions ɛwɔ 4 ɛna afei Great Olympics ɛwɔ 3, Bechem United ɛwɔ 3 na afei Nations FC ɛnso ɛwɔ 2. Nti teams a wɔatumi abɔ draw ɛwɔ yɛn betPawa Premier League no mu yie paa no ɛna ɛho nsɛm no ɛnso atumi aba. Na wohwɛ mmeranteɛ a wɔbɔ wɔn ho mmɔden yie paa in the month of October, yɛayi wɔn sɛ yɛkɔtwe wɔn so ntonto, na wo a wo nso ɛbɛsa afata no, yɛatumi ayi wo sɛ player of the month of October no, ɛno ɛna ɛwɔ so no. Isaac Mintesina kan ɛde ma Aduana Football Club. Four matches na ɔbɔɔyɛ in the month of October. Onyaa 311 minutes, ɔhyɛɛ four goals, ɛna Nasco man of the match no, onyaa baako. Deɛ ɔdi hɔ ɛyɛ aberanteɛ yɛfrɛ no Michael Ampadu, osina kan ma Accra Hearts of Oak. Three games ɛna ɔbɔɔyɛ, 270 minutes ɛna onyaayɛ. Goals a wahyɛ no, ɔnhyɛɛ bi. Nasco man of the match, ɔno nso anya mmienu. Aberanteɛ yɛfrɛ no Nurudeen Yusuf Mohammed, esina kan ma Kumasi Asante Kotoko. Four games ɛna ɔbɔɔyɛ in the month of October. 360 minutes ɛna onyaayɛ, ɔnhyɛɛ goal. Nasco man of the match no, watumi agye baako. Abdul Manaf Umar sina kan ɛde ma Nsuatreman, ɔno nso onyaa three games in the month of October. Ɔno nso yɛ 243 minutes, ɔhyɛ three goals, ɛna afei man of the match no, ɔno nso tumi gye baako. Apia McCarthy esina kan ɛde ma Bibiani Gold Stars in the month of October. Ɔno nso nya four ɛyɛ games na ɔbɔɔyɛ 250 minutes, ɔhyɛ three goals. Nasco man of the match no, ɔno nso ntumi anyi bi. Na wohwɛ mu a, na waba na wabɛhwɛ coach of the month of October. Wohwɛ mu a, sei na ɛno nso esi teɛ. Nnipa mmiɛnsa na ɛto wɔn so aba. Masua Kunadu di ne dwuma ɛde ma team yɛfrɛ no Nsuatreman. Four matches na onyaayɛ in the month of ɛyɛ October. Owini mmiɛnsa, ɔbɔ draw baako, wanlusu bi. Five goals ɛna onyaayɛ ɛna ɔconcede baako. Yɛwɔ champion Sinakan ana odi ne dwuma ɛde ma Aduana Football Club. Four games in the month of October, three wins, one more draw, olusu baako, ɔhyɛ seven goals, ɛconcede three goals. Ɛnso team wɔ hɔ. Augustine Evans Adote di ne dwuma ɛde ma Medeama Football Club. Ɔno nso nya four matches in the month of October, three wins, zero drawn games na afei one loss na ɔno nso tumi nyaayɛ. Five goals na onyaayɛ na afei ɔconcede ɛyɛ goals no so mmaako mmaako mmiɛnsa wɔ hɔ a ɛno ɛne sɛde no one nso si tia yɛde ɛto anim ɛwɔ dwumadie no so. Sɛ wohwɛ mu a, baabi a yɛabɔ aduru yi, sei ɛna ɛho nsɛnsɛm si teɛ ɛba mmeranteɛ ne teams a wɔn ne coaches wɔn nso di di red cards na sei ɛna emu nsɛnsɛm teɛ. Ɛyɛ 12 red cards ɛna atumi ato dwa nso ɛwɔ betPawa Premier League no mu a sei na esi teɛ. Bechem United nso ɛde red cards no mu mmienu, Legon Cities ɛde mmienu, Medeama ɛde mmienu, Dreams FC, Nsuatreman, Berekum Chelsea, Gold Stars, Asante Kotoko na Nations FC obiara nso atumi adi baako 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 wɔ hɔ a ɛno ɛne sɛdeɛ nneɛma no nso si teɛ. Players a wɔadi red card no yɛ 11 ɛna coach baako nso atumi adi red card. Na sei ɛna red card na emu nkyerɛmu no nso si teɛ. Straight red card no yɛ 3 ɛna afei second bookable offence a ɛsɔ so ma yɛ red card no nso etumi yɛ 9. Nti ɛno ɛne sɛdeɛ nneɛma no nso si teɛ a mede ho nsɛm no ɛde ɛreto ahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ anim. Luther, wowura mu a na wahu goal of the month of October. Na wei no ɛyɛ goal sɛ mmeranteɛ no bi hyɛ yɛ a na ahomka wɔ mu paa. Abdulaziz Isa for Dreams FC, wɔn game a wɔn ne Nsuateman bɔɔyɛ no, ɔno ɛhyɛ this wonderful goal a nneɛma ɛtumi kɔɔ yie de maa no paa. Ne left foot no ɛde nneɛma ɛkɔ nkan maa no. Nti mpanimfoɔ ayi a wɔn bɛto saa goal no so aba. Saa nso na saa game naa mu Abdul Manaf Umar for Nsuateman, ɔno nso hyɛ another great goal a ɔno nso ɛka wɔn a yɛayi wɔn a yɛreto wɔn goal no so aba sɛ ebetumi agye goal of the month of October. Na afei ɔnya aberante a yɛfrɛ no Appiah McCarthy, ne direct free kick a ɔno nso tumi bɔ de to atenam de tia Kwando Heart of Lions abere a na ɛyɛ Bibiani Gold Stars nso ɛrebɔ Kwando Heart of Lions. Nti ɛno ne goals mmiɛnsa a mpanimfoɔ nso atumi ayi asi hɔ a wɔbɛhwɛ nso atumi ato so aba na afei ayi baako a ɛno na ɛbɛgyina as goal of the month of October. Nti saa pɛpɛ ɛna ɛho nsɛnsɛm so tie. Luther, yɛbaa ne yɛakɔ ne yɛakɔ akɔfa yɛn team of the week no nso atumi de aba. Mmeranteɛ du baako ne coach a ɔtumi bɔɔ ne ho mmɔden ma nneɛma nso tumi kɔɔ nkan. Week 9 no, sei na ɛho nsɛm ɛsi teɛ. Richmond Ayi si n'akan de ma Accra Hearts of Oak after sɛ ɔnyaa backlash yie paa no, he's come back stronger. Ɔno nso gyina mu bɔ ne ho mmɔden de ma team a yɛfrɛ no Accra Hearts of Oak. Aberanteɛ a yɛfrɛ no Kamadini Mamodu nso sina kan de ma ɛyɛ Medeama, ɔno nso ɛbɔ yɛn right back no nso atumi de ama yɛn. Abdul Fatau Hamidu, ɔno nso di ne dwuma de ma team Medeama, ɔno nso ɛbɔ bi. Na afei Abdul Jalu, ɔno nso for Dreams FC, ɔno nso gyina mu yɛn heart of defence. Na afei Jakub Hag, wɔn ne mmeranteɛ a wɔn agye akyire hɔ pampee nso atumi de abɔ so a mede ho sɛm no ɛtua no. Yɛn mfimfini hɔ no yɛ nnipa mmiɛnsa. Aberanteɛ fɛn Edwin Kofoɔ, osina kan de ma Berekum Chelsea, Emmanuel Antwi sina kan de ma Accra Great Olympics, na afei Salif Ibrahim sina kan de ma Accra Hearts of Oak. Wɔn ne mmeranteɛ mmiɛnsa a wɔn gyina mfimfini atumi ahwɛ atototo nneɛma nso atumi de ama yɛn. Sɛ ɔkɔ anim hɔ a, wobɛnya aberanteɛ fɛn Owusu Boakye, osina kan de ma Karela United, wobɛnya Abdul Aziz Isa for Dreams FC, na afei ɛyɛ Isaac Minta, ɔno nso atumi agyina mu de ama yɛ a mmeranteɛ mmiɛnsa a wɔn nso gyina anim hɔ nso ho nsɛnsɛm no na mede ɛreto ahwɛfoɔ nso ne atiefoɔ anim. Augustine Evans Adote, ɔno ne yɛn coach a ɔgyina hɔ ama biribiara nso atumi akɔ nkan nso de ama yɛ. Na woba a na waba abɛnya player of the week, na player of the week no sei na emu nsɛm no nso esi teɛ. Luther, ɔhwɛ a yɛ mmeranteɛ mmiɛnsa ne ɛto wɔn so aba wɔ hɔ. Na wobɛnya aberanteɛ fɛn Aziz Isa, Dreams Football Club, Isaac Minteh, Arena Football Club, na afei Emmanuel Antwi, Accra Great Olympics. Wɔn ne mmeranteɛ mmiɛnsa a yɛto wɔn so aba. Na abatoɔ no ba n'awieeɛ no, Aziz Isa nso nya 47%, Isaac Minteh nya 31, na afei Emmanuel Antwi nso nya 22. Nti biribiara ba n'awieeɛ no, na yɛ sɛ Aziz Isa mmɔdenbɔ a ɔbɛbɔeɛ na Baba Yara Sports Stadium against Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no, ɛno aboa ama ɔno nso atumi ayɛ player of the month. Wei ne matches a ɛstart mmerɛ no nti yɛbɛkɔ no afei ɛyɛ referee decisions no nso atumi aba. Yɛ sure sɛ amanfoɔ retwɛn sɛ nsɛm a ɛsisiiɛ no ref bɛba na afei ɔde nkyerɛmu mapa nso atumi ama wɔn Luther. Meda ase Ricardo Varas ɛna wotee ne nka no. Ha yɛ Sompa 93.1 FM so nie. Ɛsɛ live on Sompa TV. Kɔ Facebook a, Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na ɔma didam kama. Like na hyɛ na adwenkyerɛ bi ade to ɛbɛkenkan de ama. Ɛyɛ asɛmbisa a yɛbɛyi de ama. Sese du saa mmerɛ deɛ Mickey ɛne referee GK Manu ɛna ɛbɛdi nkɔmmɔ na issues ne incident ahodoɔ a ɛsisi yi a ɛho bɛpɛ sɛ yɛbɛkɔ fɔ ɛyɛ nimdeɛ ne adesua no na referee GK Manu Adaro no waboaboaeɛ na nɔma ayɛ kama. Na mmom hyɛ no nso ɛsɛ Sompa sika promotion no ɛgu so a ɛkɔ so a wobɛtumi atwa na wadi na wo sika no nso de akɔ akɔbɔ ho bra na biribi ayɛ kama. Ne nyina no sɛ ansa ne yɛbɛsɔre so no yɛ so bɛtumi aboa ma biribi ayɛ kama. Na Sompa akyɛdeɛ registration no yɛde to anim sɛdeɛ yɛbaa yɛ afe a ɛtwa mu no yɛyɛeɛ no sɛ ɛyɛ akunafoɔ ne awisia ne onnibiefoɔ Sompa yɛgyina mu yɛ adɔeɛ no. Afi yɛbɛsan ayɛ adɔeɛ na ɛyɛ akunafoɔ no registration aba na wieɛ yɛbie ɛkwan gya no toɔ sɛ 1st November akunafoɔ no tumi ba bɛtwerɛ mu di na nipa dodoɔ no a ne yɛpɛ no aso. Na mmom yɛbɛsrɛ adɔfoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ monwusu amfa nnoɔma no mmra na akunafoɔ no a mobaeɛ ne yɛtwerɛ din no awie na moantumi antwerɛ mu din no, monwusu na montie Sompa yɛ TV station ne yɛ radio station no. Na ɛberɛ pam sɛ adɔeɛ ne nnoɔma no bi ɛbɛka ho a, ɛbɛsan yɛ announcement na OP registration no bi aka ho na yɛasan atwerɛ din no ebi aka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ announce ɛsɛ yɛyɛ registration no bi aka ho a wobɛtumi aba na woantwerɛ wo din a wasan abɛtwerɛ wo din. Na yɛbɛsrɛ sɛ deɛ ɔdɔ nsɛm ɛna ɔde ma, wowɔ bi te sɛ ɛmo, wowɔ bi te sɛ anwa bayerɛ, wowɔ ɛten tomatoes, wowɔ sardine, Milo biscuit, anaasɛ wowɔ ntoma, school bag, books, pen, bedsheet, wowɔ shoe, wowɔ toothpaste anaa brush, wowɔ ɛyɛ omo ne samina ne nneɛma ɛkeka ho a Dettol nyinaa no wobɛtumi de aba. Yɛde yɛ obi adɔeɛ a ɛyɛ yie. Deɛ ɔwɔ nsɛm no nso de aba, efisɛ Bible so ɔma mu wɔ nhyira ɛsene ɔgye. Nti bra na bɛyɛ adɔeɛ no sɛde bɛyɛ a afe no ano hyia saa a wo ne w'abusua no mogye mo ani a mosere no. Yɛmfa sedeɛ ɛnhyɛ akunafoɔ no so afunum na wɔn so no ɛnkɔ yie ɛmfa mom. Nti ɛbɛsrɛ deɛ ɔwɔ dɔ nsɛm no ade aba na biribiara so ayɛ kama na yɛatumi ayɛ adɔeɛ no amena ayɛ kama na adɔɔso na yɛakyɛ amena so obiara so. Ɛyɛ sika fam a wobɛtumi nso de aba abɛboa ma biribiara so ayɛ kama mo mu no na wayɛ na biribiara so ayɛ fine. Ɛno yɛ deɛ kyɛ mo mu namba no ɛyɛ 0598 55 9802, 0598 55 9802. Wo sɛnde a kakra bi nso a ketewa bi nso a 0598 55 9802. Din no ɛba no ɛyɛ Terra One Media, Terra One Media anaasɛ Blessed Foster deɛ wobɛbia no. Ɛyɛ adeɛ sɛ baabi a wopɛ sɛ ɛkɔ no ɛhɔ ara na ɛrekɔ. Terra One Media yɛ deɛ adɔ na bia yɛ kama. Mickey, nneɛma deda mu kama deɛ. Oh yes, yes, yes. Mebakyɛ fees mo mɛhwɛ ma me na ɔmo se adeɛ no asen ayɛ ayi na. Mm, na yɛhwɛ sɛ yɛhwɛ sɛ biribi bɛyɛ kama. Mickey kasa na mentie. Sɛ biribi adeda mu. Mm, ɛyɛ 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 na mmom golden code promo no adaroma betway yɛde bɛto dwa yɛde bɛto dwa ba wɔn sɛ nneɛma ɛma nipa nye sika deɛ ana mɛmfa nni dabi afotuo bia ni wɔ ɛsene sɛ gye sɛ obotum exactly na wɔn mi kasa na nye sika asɛm adeɛ ɔka nyinaa ɔha ho ɛfa ɛfa wa ɛnka nkɛse ayɛ friday exactly ah nti star 256 star 3 hash na sɛdeɛ sompɛ sika ne si teɛ no W'ani nna ho so koraa ne w'adi. Wɔn sɛ guy no a mo frɛ no ɔsɛ. Ɔsɛ ɔmo azin ha ya o. Onim koraa. Nti mɛn delay. Sika no mu odu o. Star 256 star 3 hash. 500 Ghana cedis. 500 cedis. 5 million. Nti fa nam na fɛ yi nam. Okay. Na fɛ di nam. Fa nam. Fɛ fa nam eyi nam na kɔ di nam. Na kɔ da nam ho. Sompa Sports. Obi wɔ hɔ koraa na ɔnda nam ho. But deɛ fa nam. Ɛsɛ ɛda obedi nam. Yeah fa nam. Eyi nam na di nam. Mickey mu yɛn kɔ yɛn anim. Na enumonyam. Ah mate. The ramen master. Na ayɛ kama. Eti saa na ɛteɛ. Luther, uh, mmerɛ aduru yɛ GPL ɛyɛ extra mm -hmm. na yɛwuram into some of the refereeing decisions ne wei no as usual every week biara se na ɛsi yɛ no no referee GK Manu wɔ ha retired na ɔno aboa de ne expertise akyerɛkyerɛ mu na yɛn nyinaa yɛ so yɛtumi ate yɛn ho ase ama biribia ayɛ kamakama de ama before sɛ Yɛbɛkɔ ɛyɛ refereeing decisions no so no, ref, game kɔɔ so on Monday ɛwɔ Accra Sports Stadium na ɛyɛ Great Olympics ɔmo ne Nsoatreman. Na in the second half no hyɛ aseɛ na ɛyɛɛ sɛ ɛkɔ no ara no ɛna ɛyɛ yɛtwentwɛn game no so kakra, yɛtwe kɔ anim bɛyɛ more than 30 minutes na ɛyɛ flood light delay ne mu nsɛnsɛm. Obi sɛ referee no koraa ɛwɔ sɛ anka ɔpɔn game no, ɛwɔ sɛ anka referee no yɛ sei, ɛyɛ sɛ ɔyɛ saa. In such situations, dɛn na ɛwɔ sɛ Center referee anaa the main referee no ɔyɛ. Na woba mmra no mu a, sɛ ebi si saa, wohu sɛ Ghana ne ɛbɔ ha sei, yɛbɔ na light no dum yɛ. Yeah. Ɛno twɛn ɛboro 30 minutes no koraa. Yeah, yeah. But yɛtwɛn bɔ bɔɔl no. Na wohwɛ wɔn deɛ wɔn si ɛyɛ na arrangement ne sɛ wɔn start match no 4 o'clock. 4 o'clock. A kyerɛ sɛ wɔn bɔ under floor light, second half no. nti the yes ɔmo kɔ pre-match technical meeting ɔmo ka wɔ hɔ nti they were aware mm. nti ɔmo bɔ first half yɛ sɛ second half ɔmo baayɛ no mm-hmm. ɛna na esum na start yɛ ba nti players no start complaining nti referee no gyina agorɔ no mm-hmm. ɛkɔ ɔne match commissioner no yɛ ɛdi nkɔmɔ nti ɔno na yi otumi nkɔlɔ of the match just like that okay ɛnyɛ ɔna organize it the organizers are there nti ɔmo wɔ hɔ nom na you have mm-hmm. to ask them because nka ne ka sɛ ka bi a nka wɔn start match no bɛyɛ sɛ 3 ɛna bi a biribi kɔ si yɛ ɛyɛ a ɛna ɛka wotumi akɔ but wei sɛ no wɔn bɔ they were aware sɛ wɔn sɔ floodlight floodlight okay nti ɛm sɛ e delay ɛna wɔn wɔn yɛ yɛ and then according to information bi a yɛn nso yɛ yɛ no sɛ the general secretary was online with with the commissioner with the commissioner and the, with the referees and then the mm -hmm. stadium until later on ɛm sɛ light no bae nti na ma wɔn to asoɔ no mm. because wɔn sɛ sɛ wɔn a wɔn a ka the following day they will play wɔn bɛ to aso from baabi a ɛnde yɛ ɛnde yɛ no nti referee no wɔ opportunity sɛ obetumi agya but mmara na referee no de to hɔ asan bɛ start ball no ɔsɛ mo follow nti sɛ ebi anka mu na na wɔn abɛka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ because Ghana ne ɛyɛ bɔ bi ɛyɛ ɛnyɛ bi ase akyɛ. Mm. But yɛ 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 spending more than 30 minutes. Ah, delay. delay. I think esisi wɔ foreign leagues World Cup qualifier. Yɛ fi opponent. Yes. Esisi wɔ Europe. Europe nyinaa. Sɛ Premier League ebu a ɛba light system na ɔma twentwɛn so kakra. Nti nfi sɛ Sompa Sports. Timi kɔ dressing room. Yes. Ɛsan so ba bɛto aso. Nti that's because wontumi nfa nyinaa sɛ bi a light no ɛyɛ ebi ebi tumi sɛ bi a ɔmo sɔ but there is a problem you have to wait ayɛ sɛ wobɔ wodi match na nsuo atɔ okay ɛtɔ akɔduru baabi na afii sɛ ebetumi a aha game na egyina game kakra mhm. na ebi a field no bɛyɛ 5, 10 minutes n sɛ there are some fields bi tamale tamale example ɛna ɛyɛ abrankɛse nsuo no gu so a ɛbɛyɛ 10, 15 minutes na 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 atwe deɛ ɛba saa na mbɛtumi akɔ na mbɛ check na mo fi sɛ ɛyɛ yɛ everything na ma bɔ okay so there was during saa wei na back and forth no referee ne hyɛ abɛn sɛ yɛn to a game no so. Nsoatreman players no, titiriw wɔn goalkeeper a ɔsan nso yɛ captain, se dabi, yɛmmɔ. Can a player object to playing, especially with such concerns no ɛyɛ present? Ɛna na meka me se deɛ obetumi aka sɛ bɔɔl no yɛmmɔ ɛyɛ referee. Okay. Nti players no wɔn nsua nneɛma. Woka sɛ ɔka sɛ ɔbɔ match wei a, ɛna woka kyerɛ referee no na referee no bɛtwɛn ɔmfiri ɔmfiri so ɔbɛtwɛn kakra. Okay. Ɔtwɛn kakra sɛ wamba a, you call off the match. Match no bɛ lose. Wa accumulate point bɛta akɔte. But wei deɛ na ɔmo gyina park no. Wogyina park no sɛ sɛ bɛbɔ sɛ ɔmmɔ. Ɛna referee sɛ ɔmmɔ. Ɛna ɔka kyerɛ referee sɛ ɔnhu nti ɛyɛ dɛn na ɔbɔ. Ah sɛ nti na ma ɔmo stop game. Na Okay. saa time na light no nni hɔ. Yeah, na na light Na na nti mi sum na hɔ wɔ. deɛ hɔ de mi na mi na mi na mi mi ni ni problem. Good. Ha hɔ de mi ni ni problem. But Alright. na fi sɛ bi a yasɔ light na fi sɛ bi a kyɛ. Na Uh-huh. sɛ sum no ba Uh-huh. na sɛ wohunu a you have every right to tell the referee. Ɛna mi ka yɛ sɛ ayɛ sɛ ball ɛnyɛ. Wo Okay. player wonyi de kwan sɛ ɔfa ball no to twene. Fa kɔma referee sɛ ball no nyɛ Okay. obetumi gyama nti de na player goalkeeper ne yɛ no. Efi sɛ ne yɛ but yɛ a yɛnhwɛ yɛ kasa no. Kwan a yɛfa Yɛfa so. so a ɛne nipa kasa. At Okay. least referee no nso yɛ nipa sɛ deɛ yɛn nso yɛ nipa na Exactly. nti wo ne ne kasa a at least Ma ɔbɛte respect mbrɛ mu. ɔbɛte ɔbɛte bi Sɛ- ɛdɛ me I always say sɛ the fact sɛ woyɛ referee no me na me yɛ referee the fact sɛ woyɛ referee no nkyerɛ sɛ wobɛtumi ateatea obi afa ho adi Okay. saa na players no nso Super ntumi nyɛ saa Sports. nti me I always say sɛ respect respect is reciprocal Exactly. wo respect me a me nso mɛ respect o Exactly. nti ɛno ne yɛ yi a Alright, meda ase. ansa na yɛbɛkɔ ɛbɛkɔ ama memfa ayi baako n sɛ Sunday no na mewɔ baabi ani Okay. ɛyi Gold Stars ne Accra Lions. Accra Lions Yeah. mebɔ the security officer no ɔmo boss na ɔbaa mi ntumi ɔna yɛ commander Okay. mo sɛ two previous matches ɛwɔ hɔ nom de nse bebree aba nti at the at the pre-match we discuss a lot of issues yɛka kyerɛ sɛ mpɛsɛ obi ɛbɛba dress ɛyɛ park no so Yeah, I think sɛ yɛaka wɔ ha and then koraa. lo and behold he did very well and then supporters no nso comport wɔn ho Okay. because of the match no deɛ it was wɔn ankasa hu sɛ the game si kɔɔ yi nti mi mi da beebi ɛne supporters so far as that match is concerned no mi da Ɔmo da so ban pɛ di. mi da so ban There's a ghost supporters. supporters ɛna Okay. eh, police commander na Security ɔba detail. ɔba eh, Wow. pre-match a ɔhwɛ maa ebi ano ɔnso yɛ de aseda ɛma wɔn. Wonderful. Ref, yɛnkɔ mɛ, uh, bef- wei yɛ Ampem Darkoa CAF Women's Champions Super League. Sports. Before sɛ yɛbɛba Premier League deɛ no so. Ɛndra na ɔmo bɔɔ game against AS Monday. Na game na ɔmo di ntwo. They scored an early goal a yɛgyee offside. This is a build up to the goal. Ɛna ɔcross ball ne bɛm saa. Then a beautiful connection ɛkɔtɔɔ net nim. Yɛgyee offside. Yɛbɛhwɛ the other side ɛno ne nie. Ah, nti ha ha na ha na manfo nhwɛ ha no. Okay. Aha aha ha se o de ka ɔnsan kɔ kyerɛ bio. Okay. Ɔnsan kɔ kyerɛ bio. Yɛtwe bɛɛ kyerɛ sɛ a. Aha o de ha yi a nti ɔmo na akra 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 ɔmo da ɔmra. Okay. Ha. Okay. Onya wabɔ bɔɔl no awie. Wabɔ bɔɔl no nti. Before so. Wei sɛ ɛhu n sɛ ɔmo no use VAR. Okay. Ɔmo use VAR. Yeah. Nti wei no ɔbɔɔ bɔɔl no sɛ na ofiri offside position bɛ fa bɔɔl no. Yeah. Nti wei sɛ no hu yi. Nti VAR no ɛwɔ hɔ no nti sɛ ka ɛyɛ ha sɛ ɛdi a nka yɛ maa nkɔ na kɔ yɛ VAR sɛ. Ɔbɛpɛgya flag. Flag ntɛm. But nam sɛ VAR no wɔ hɔ nom no. De ɔmo ka ɛkasa. Okay. Nti so far sɛ ɔmo bɔɔl no ɛkɔ hyɛ nyina no ɔno ne ɛkasa wei ho. Nti sɛ ɛhyɛ wonya bɔɔl na wohyɛ koraa because of this no ɔde bɛba ɔbɛsa aba wo sɛ player wɔ n'ankasa no ohuni yi o ohun sɛ ɔyɛ offside but wo sɛ ɔba bɛba nti sɛ ɔ move from position one to position two nti ɛkyerɛ sɛ at the time of the kick no na ɔ offside but ɔgye bɔɔl no deɛ na ɔnu offside ɛnyɛ hɔ na yɛ a na yɛde kan yɛ sɛ where was the player time a yɛbɔ bɔɔl no nti saa time a yɛbɔ bɔɔl na ɔda offside but nam sɛ VAR wɔ no nti ɛna obi gya yaa maa no ɛkɔkɔ hyɛɛ no but ɛno saa offside no na ɔgye yɛ no. Wei nso yɛ the first goal a Ampem Darkoa concede yɛ. Free kick ɛna ɛbɔɔ bɔɔl no tum saa na Ampem Darkoa pɛ offside nti yɛnhwɛ no biom. Nti player no kɔgyee bɔɔl, AS Monday player no, then ɔbɔɔ bɔɔl no tum to register ɔmo first goal of the game. Ɛna ɛboaa ɔmo ma ɔmo dii nkunim. Nti this is the incident again. Ma no mmra baabi a bɔɔl no firi ba no. Baabi a bɔɔl no firi ba no, okay. Bɔɔl no ni. Bɔɔl no ni o. Yeah. Ɔho baabi a wei mu da. Ampem Darkoa players. Sɛ ampem nyɛ Ampem Darkoa ne white no. Yeah white. Nti Ampem Darkoa ne white no wei mmienu no wɔn da outside position anaa. Okay. Nti yɛ deɛ wɔn wɔn ne nhwɛ adeɛ. Aha to bɔ ase ɛnam wie mu no ɔho ɛnam wie mu no kora ɛɛba no wɔn move Wabɔ bɔɔl ne wie o. Wɔn bɔɔl ne wie na ɛba hwɛ Ampem Darkoa ne ne gyina ha. Nti saa time a bɔɔl no ɛɛba no afei na wei ne ɛɛkɔ. Okay. Nti saa time a bɔɔl bɛtɔ wei hɔ nom no na mo kasa ɔno nko na gyina hɔ. Okay. Nti time na yɛbɔ bɔɔl no na ɔyɛ offside anaa. Dabi. Nti wei sei no sɛ wantɔ bɔɔl ase ahwɛ abɛka sɛ Ɛni. ha ho sɛ baabi a bɛduru still baabi a bɛduru no. Ɛsɛ still ɔdɛm. Nti dɛ ma bɔɔl no mmra mmɛtoɔ eduru bi a. Ɛbɛkɔ akɔ akɔte n'anim. Ha gyina ha yaa gyina ha yaa. Okay. Ha wo dɛ. Ha. Ɛnkɔ n'anim kakra. Wagye bɔɔl no. Nti wɔn. Sɛ wagye bɔɔl wei sei no still koraa nso wei sei wɔn sɛ ɔsaa da hɔ still koraa wei saa da hɔ na ɔmaake hwan ha wei bi wei sɛ bɔɔl no kora bɛka wei nsa a nka no wɔnyɛ offside because at the time of the kick no ɔno nyina nsa so ne sɛ wei sei na wɔn wei egyina hɔ ɔma ne nsa so no ɔma ne nsa so sɛ wɔn ayɛ offside nti sɛ wonim wanhu wei bia wote kyɛ bɛka sɛ oh no ɔno nkwa na ɛdɛ ɛda hɔ. So that's nti ɛnte saa. Alright so ɛno nso yɛ one of the incidents na ɛba no offside sei na ɛyɛ coaches na ɛkyerɛ how to beat the offside trap na anaasɛ how to set the offside trap ɛyɛ coaches ɛyɛ coaches ɛyɛ adwuma me ba me I always say me maka kyerɛ maka. Because ayɛ na ɔmo ɔmo fa mo ma mo kɔ yɛ education maka teams na there are a lot of retired referees around. Okay. Fa wɔn mo na ɔmo mɛkyerɛ mmara no tactics ne deɛ ɛwɔ adwuma but mmara no kyerɛ ne deɛ coach no wanhwɛ yɛ a obegua. Okay. Because wei say coach bi a ɔto obi bɛka sɛ ɔyɛ offside. But sɛ sɛ yɛhwɛ yɛhwɛ ayi wode wohwɛ ayi a and then yɛ na wɔn complain na yɛ kan sɛ ebinom wɔ wɔn a camera match no bi a bɛkɔ pre pre match na team no de letter ba sɛ ɔno abɔ nti wɔn wɔn camera camera man na etwa nti wɔn kɔ na wɔn akɔhwɛ nti sɛ wɔn hwɛ a yɛ a na wɔn hu sɛ de sisi da so sɛ yi na nti ba ɛyɛ na ɛyɛ motions no mɛ hɔ ne ɛyɛ yi no nti my advice sɛ wɔn mpɛ mɛ de ɛyi referees no bi na wɔn mɛkyerɛ wɔn. Okay. Wokɔ biribi ani kɔhwɛɛ game wei a, Gold Stars ne Accra Lions. This was a penalty claim by Gold Stars a yɛangye amfa amma wɔn nti yɛnhwɛ no yie na ɛnie. Nti bɔɔl no wɔ ɛyɛ Accra Lions wɔn 18 yard box mu saa. Wohu sɛ clearly Accra Lions player ne nan aka Gold Stars player no. Ɔno na na ɛkita bɔɔl no nti ɔbɔ fa Accra Lions player no ho. So there is a contact here. Nti yɛhwɛ ne yɛde kɔ yɛn anim pii a, ana player no so ɛtɔɔ fam. Ref, this situation wo bɛ assess ne sɛn? Me wei se, deɛ how I saw it sɛ that ɔmo nan no bɛ crashe sɛdeɛ wo kan yɛ adeɛ. Okay. But player wei se no wanyɛ n'adwene sɛ ɔkɔ bɔɔl no so. Ebi hwɛ wo de sɛ hwɛ sɛ osi tɔ hɔ no. Asɛ asɛ wɔtɔ zio. Ɔdive Titanic. Nti obi a ɔhwɛ bia bɛka sɛ Akwasi Titanic. Ah, ɔka sɛ bia adɛn na wonkɔ. Ɛnyɛ the fact sɛ players na yɛ meka sɛ coaches ne sɛ wɔn na kyerɛ wɔn sɛ obi a ɔduru penalty area no mu ara pɛ ɛnna ɛyi bia ɔsɛ ɔgya ne ho to fam. Okay. Nti mi wei sɛ ha sɛ no mi mi mi. So in, in situations like this no, ayɛ na ɛyɛ how the player manipulates the situation na yɛgye de ma na anaasɛ deɛ. A game of football no ɛyɛ contact games. Ɛyɛ contact game. Nti contact na ɛba no is it reckless? Is it careless? Ana o use excessive force? Nti sɛ referee no redi na sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa bi anyɛ adwuma a despite sɛ contact no aba no ɛyɛ game of contact no obɛgyaa no ama no akɔ. But wohwɛ wei sɛ osi yie a wosɛ wa wa stretch koraa sɛ ɛna ɔkɔ nti asɛ ɔgyaa ne ho ɔno agyaa ne ho sɛ yɛnyɛ ma no nti ɛyɛ saa referee nso ɛnyɛ ma no and then ɔn saa match wei deɛ meka sɛ the referee follow the game ewu sɛ asɛ oni ha sɛ but at every action spot biara he was na there. ɔyɛ closer alright yɛnkɔ to the next one Accra Asofok nso ne Karela this was a penalty claim a Hearts foɔ no gye di sɛ ɛwɔ sɛ anka ɛkɔ ɛde ma wɔn ref nie. Yeah, n sɛ sɛ wohwɛ. There there seems to be a, a sɛ player na sɔ ne mu. Sɛ wohwɛ sɛ si asɛ asɛ osum no osum no wɔ akyire ɛna ɛbɛtɔ mu. So far there has been a push uh -huh. in the penalty area. I mean, me, me, I'm not talking about say in the penalty area. Okay. If there has been a push, it should be a foul. That free kick. And okay. Where did it happen? In the penalty area. If you say. So there was a clear push yeah. from a Karela defender no mm. on the Haas attacker. Nti in this, this situation no, yes. I was ankɔgye penalty ma Haas. Yeah. Player na dramatize dodo. The way osi to ne ho to. Ɔno sɛ wei sɛ nkura ɔsɛ wohwɛ na ɔkɔ fɔlɔ hwɛ afɔ wosɛ ne nsa na ɔde pia na oyi oyi. Efiri hɔ. Wosɛ players no mo yɛ wia no mama mo nsa so sei. And this was in the 88th minute or so. Um, 88th minute na yɛ 1-1. Ɛwɔ sɛ ankɔgye ma Haas. Okay. Away from that to another one. Wei nso yɛ another penalty a Hearts foɔ no gyidi sɛ ɛwɔ sɛ anka ɛkɔ ma wɔn. Ɛno na ɛde controversy bebree de aba. Ref. Ha sɛ wode ha wode ka baabi a boy no nyaa bɔɔl no Hearts ni no nyaa bɔɔl no. Baabi a ɔnyaa bɔɔl no. Okay, yɛmmra yɛn akyi kakra. Alright. Aha, ɛyi boy wei na bɔɔl no mmra wei so. Okay. Ɛyi no ɔsɛ wɔn na wɔn atere na. Yeah. Meba. Sɛ ni. Nka mmra bɔɔl no mmra ɔno no so mpɛ sɛ ha ha ya ha ya ɔmmɔ ma ne mmɔ. Wanya bɔ wanya bɔɔl na. Okay. Ka. Mate mewa. Nti ɛntwe nkɔ n'anim. Ha ya. Na yɛhwɛ adeɛ. Wei anya bɔɔl. Mm. Wọ́n sɛ ansa na wei ɛbɛwɔ bɔɔl no saa player wei ɛba ha. Yeah. Saa player wei si ɔba ha. Yeah. Nti with the intention sɛ. ɔde bɔɔl no ɛɛbɛma wei sei ɛna wei nso so ɛɛfiri penalty area no mu akɔ. Yeah, ɔmo nfa full screen nfa ma yɛ. Ɛna wei no ɛɛfiri penalty area no mu akɔ. Karela defender no. Yes, ofiri penalty no abɛtake bɔɔl wei. Okay. Ha, nti player no wei no ɛba na wei no ba ha sei no, wo sɛ ansa na wei bɛbɔ a ɛbɛbɔ ne nsa no, na wei abɛda ha sei nti intention ne sɛ nka ɔbɔ ama wei. Ɔbɔ pass na ama no. Nti wei sei take risk. Player wei sei sɛ ɔ intercept. Sɛ ne nsa no a ɛkɔ yɛɛ no ɔtake risk nti sɛ ɔhwɛ no a asɛ ɔyɛ biribi saa nti ɔtake risk ɛna bɔɔl no kɔ bɔɔl no nti it means sɛ it should be it should have been a penalty. It should have been a penalty nti yɛn hwɛ ne bio ɛni. Nti o de hwɛ o hwɛ player ni ni nti wei sɛ bɔɔl no ɔma ne pass ɛwɔ ha ɛna wei sɛ ɔmo sɛ de wɔ sɛ asɛ kyɛ ne nsa. So clearly it should so so what's the referee so kyerɛ mu sɛ wayɛ ne nsa ne sei sɛ natural deɛ yɛ ɔsɛ deɛ. Wei sɛ wei no wei no mi fi sɛ deɛ maa referee no yɛ sɛ o de ka ansa na ɔbɛbɔ bɔɔl no ansa na ɔbɛbɔ bɔɔl no o de ansa na ɔbɛbɔ bɔɔl no aha ha sei no ɔbɛbɔ bɔɔl no ha ha ya ha ya ka baabi a ɔbɔ bɔɔl na mi nkyɛ ɛyɛ ebi a kyerɛ na referee no demonstrate no okay baabi a yɛnkɔ one two yɛnkɔ yɛn anim kakra alright o sɛ ha sei no o de hwɛ adeɛ bi o look at where the player is standing yeah and then look at where this player is standing ɔsan bɛn anim kakra ansa na ɔbɔ bɔɔl ɔbɔ bɔɔl yeah nti ɔno no referee no feel sɛ bi a the distance was too short ɛhɔ de ɛhɔ nom no cannot play part here because wei sɛ no o take risk okay ɛna ɛkɔ bɔɔl ne nsa nti o take risk na ɛbɔ nsa deɛ because sɛ nye wei a wei sɛ kàmú wei nsa na nka ɛbɛba wei ɛbɛba player ne hɔ nti o take risk na ɛbɔ nsa na ɛba deɛ it should be a penalty. So two clear penalties for us ɛna yɛ disallow yɛ well Karela nso nya bi ɔmo deɛ ni nie wei deɛ stonewall penalty. No no ewu sɛ ɔne nan no kora ɔtwa no firi akyi sɛ exactly ne nan wei nan wei kora kɔyɛ wei no wei no aha. Eti wei deɛ nti wei sɛ ne deɛ ɛdɛm clear so three penalties one correct two decisions not given in terms of the correct decision alright yɛn kɔ yɛn anim ɛ wei so yɛ Asante Kɔtɔkɔ ɛna ɛyɛ. Dreams FC ɛno kɔ so ɛyɛ Kwasiada no now Kɔtɔkɔ hyɛ goal it was ruled out for offside and I think sɛ clearly ɛno so ɛɛ explaining ne ho. Wei ansa na wei head ball no kora na ɔno atwe ne ho aba dada. Ɔdɛm dada. Nti ɔno deɛ wei sɛ deɛ ɛyɛ clear. So ɛde biribiara ɛyɛ clear perfect demonstration sɛ ɛyɛ ade ade ne dɛm nti ɛnie ɔba abɛpem ball no ɔbɛpem ball no ano. Na na ɔdɛm dada nti wei sɛ deɛ. Ɛni sɛ yɛkyerɛkyerɛ mu kɛseɛ biara bio. Okay. Wei sɛ wɔtɛtɛ koraa bɛte aseɛ. And then this one. Ɛno nso yɛ another opportunity for Asante Kɔtɔkɔ, ɔmo move advancing forward ana ɛyɛ player no twaa no. Na Kɔtɔkɔfoɔ no gyidi sɛ ɛwɔ sɛ anka wei no ɛtumi yɛ um, a penalty on their behalf, nti meba na mɛyi ɛno de atom de ama yɛ. So Kɔtɔkɔ penalty claim, ref ɛno nie, mepɛ sɛ wohwɛ ne din de ma yɛ, this is it. Ɔn sɛ ɔde bɔɔl no awie kɔdɔkɔ player no anya the lead Abdul Jalilu so nie wohwɛ clearly wohu sɛ Jalilu nan no aka akwa ana bɔɔl no da hɔ so Jalilu make contact with the ball ana wa make contact with akwa how do you interpret this and then give a decision. Wei sɛ no ho ho sɛ one me da bi a meka yɛn sɛ sɛ foul bi sɛ esi a you look at the movement of the ball. baabi a bɔɔl no kɔ no ɛhɔ na yɛ ana me me metaa de gyɛɛgye sɛ dreams ni no mhm. ɛnan bɔɔ bɔɔl na nka direction bɛ change. okay. but so so ɔhu deɛ mekyerɛ yeah. nka direction no bɛ change but so deɛ bɔ so kakraa bi ne nhwɛ bɔɔl no kɔ hefa. bɔɔl no kɔ baabi a na ɛkɔ na kyerɛ sɛ ɛyɛ baabi a na player wei sei no ɛkɔ no akɔ no bɔɔl no kɔ nti hwɛ a wei na no wei no ɛna no kan wɔ ha. okay. Ɛkan wɔ ha sei ansa na saa ade no esie but wei sei no. Sɛ wohwɛ ɛyi no a, I was asking where was the referee? In all this, I think sɛ yɛ start yɛ bɛboa yɛ. Baabi a referee no wɔ, ɔmbɛn ha baabi a. Wohu referee no wɔ ha. Referee no mbɛn ha baabi a. Gyina ha yi a, baabi a kodi ha, ha se ya, wode ha se ya. Wode wohwɛ a, wei, mhm. ne nsa no. Ɛda ne ho. Nsa no koraa ɛda ne ha, ɛda ha se. Nti sɛ ha se nyinaa referee no ni ha. Ɔni baabi a. Wofa asan referee wei se nso a, saa player wei. ɛbɛ block ne view. Okay. Have you seen it? Sɛ there are three yes, Dreams FC players na kɔtɔkɔ player wɔ. Ohun wei, ɔhwɛ wei no, sese wei nom no ɛbɛsa so. Okay. Nti wei sei no ɛbɛkɔ hyɛ wei nom mmienu ntam. Nti that referee no. Ne view no bɛyɛ a bit obstructed. Nti sika referee no position no yɛ a nka the referee should have been around this place or this place a he will see everything but look at where where he is. Ebia na yɛ counter na wɔba. Counter na ɛreba no. Referee ansa referee na ɔbɛboa no no nso ehu wei no. Okay. Have you seen it? Mm. Nti ɛba saa na Then the referee is far away. The assistant referee who should help him no so wei na bɛ block no. Exactly. So the view no. Yes, because sese no sese ɔsɛ ɔne wei no mu sa so. Wɔn mu nyinaa nso wohwɛ wɔn nan a almost apa. Nti ɛba saa na asan asan referee no nso ho akɔyɛ ɛyi kakra. Baasa ebi anka yɛ baasa yi a cause ɛyɛ kan. So referee ne mba mu o. Nti when even the incident happened the referee was nowhere close. So that's how it is. Mimi yɛ sure sɛ sɛ nka na ɔyɛ close a nka obehu decision no. But wohwɛ ɛyi na he was far away. Interesting. So Kotoko really were justified sɛ ɔmo gye di sɛ nka ɛwɔ sɛ ɛyɛ penalty but ɔmo reaction no ɛna ntwa yie. Me dabi a meka me se football no yɛhwɛ no yɛnya koma. Okay. Hwɛ sɛ weekends yi wohwɛ Arsenal match na goal yɛde hyɛɛ no na Ghana ase anka nsɛm nsi o. Nkɔwɔ paa. Hwɛ ɛnora Liverpool ɛne Toulouse ɛne Toulouse saa handball handball situation no nti yɛnte aseɛ sɛ saa nneɛma no deɛ football no nti supporters na ɛba a yɛsrɛ sɛ mo yɛnya akoma mhm. yɛnya akoma no yɛde yɛ emotions yɛde akoma no bɛdi bɔɔl no akyi yɛde akoma bɛdi bɔɔl no akyi a wahwɛ abɛte wɔ na baabi a woda na wompɛ. Ref hwɛ wei so ma me kɔdɔkɔ another second penalty claim wei deɛ sɛ wei yɛ bɔ ne nan ansa na sɛ ɛbɔ ne nsa kora ɛbɔ ne nan ansa na ɛna wei sɛ yɛ no kora wohwɛ sɛ ne ɔsi ayɛ ne nsa no kora ɛda ne bɔdi no ho nti wei sɛ no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ yɛgye penalty ma no yɛyi okay I think sɛ yɛwɔ one more decision to review Medeama ɛne nso akyerɛman I think na ɔwɔ takwa exactly nti this is a penalty given Medeama ɛno na ɛhyɛ the winning goal and the only goal of the game. Ma yɛn kɔ akyi na nhwɛ adeɛ bi. Okay. O de hwɛ o de hwɛ efi ha se ya o. Ah ya. O de ma hɛn yɛn kɔ. Yɛn kɔ. O de kɔ akra akra kɔ akra akra ha o de yɛn kɔ akra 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 nhwɛ adeɛ. Nti ɛneɛ waka bɔɔl no de akɔ. Yes waka bɔɔl no. Good. But o sɛ ɔbɛtɛn ne. Wei no aka bɔɔl no akɔ ɔbɛtɛn ne. Yeah nti ɔdane ne ho akɔ. Ɛna wei sɛ no blɔko no ha. Okay okay nti wosɛ Nsoatreman player ne nan esi hɔ. Esi hɔ blɔko no hɔ nom. So MPD no. MPD no nti sɛ wanhwɛ me obi ne me kasa obi sɛ ɔde ɔde ne nsa baako deɛ yɛnhwɛ ne nsa ne nipa koro ne nipa koro ka no o deɛ yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha o deɛ nkɔ apology sɛ images ne nyɛ sharp saa na n sɛ wei sɛ ɔhwɛ obi de ɔde sɛ ɔmo ka ɔmo nyinaa de cameras ba ɛtwa yɛ but o de hwɛ o sɛ wei sɛ no ɛyi bɔɔl no wabɔ bɔɔl no kɔ n'anim a ɔtɛn ne ɛhwɛ ne nan wei nan no. Ɔho sɛ ɔde ablɔk no ha. Nti Nsuateman player nti ɔyɛ sɛ nka ɔtwe koraa ba na ayɛ too late. So so this is how it happened. Nti nye sɛ obi a obi ɛrɔbu obi. Nti this is how it happened. Na obi sɛ ɔdive wei ɔnyɛ dive. Ɔnyɛ dive. Nti this this is what happened. Nti yɛn nkɔ so. But me ayi baako a me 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 yɛ sɛ ɛkyɛ bi a me kɔ center bi a na me ani agye me ho sɛ at least people are seeing what is happening here. Okay. Nti obi a wokɔ match ohun a ohun a na ɔka hey asomasi aba ha sɛ deɛ na asɛm si a ɔbɛ ɔbɛ sɛ ha so i'm very happy about how people are na ɛnura ahu saa match wei like i'm saying me sese nsuatrɛman sɛ na mehwɛ wɔn match da but ɛnura they prove to me sɛ Masoko Edu let's let's be frank he's working. ɔyɛ adwuma. wɔ ɔmo tu mirika for 90 minutes. solid. 90 minutes edu ebi na home team home team fɔ nkura bɔ ɔmo nsɛm awɔ mo and then you see ehu sɛ nneɛma ɛɛkɔ so. Nti yɛmɔ yɛmɔ yɛ but this penalty is a clear penalty. All right ref game no yɛ twentwɛn so kakra second half referee bɛba okay anyway minim sɛ. Mike mo yɛn hwɛ na yɛn mie yɛ phone lines no so no yɛn hwɛ sɛ bi a ɛɛ yɛ listeners no bi wɔ questions bi di ma referee a. Wobɛ bisa bana mi pɛ sɛ oyi ano sɛ referee kaa sɛ second half no wanya assurance about ne safety security ho nsɛnsɛm a ɔmma no was it justifiable ana in such situations no how do you go about it. Uh, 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 Mike let's be realistic. Mm -hmm. Me sɛ me na me di match okay. na me ma half time mm -hmm. na me hwɛ the reaction of the space a ɔka sɛ me nkɔ dressing room me nkɔ da I won't go me nkɔ adan me nkɔ ne nkɔ bɔ me hwɛ Mike let's be Kumasi sports stadium ɔho sɛ ɔde onim aseɛ hɔ nom da bia me problem ne sɛ ɛyɛ dɛn na nkurɔfoɔ tumi wura aseɛ hɔ there's a gate a epie referees dressing room yeah. gate a epie players in dressing room ne nyinaa keys no wɔ security foɔ no hɔ mhm. nti ɛkwan bɛn na ɛyɛ na nipa tumi fa so ehyia referees no wɔ aseɛ hɔ ɛhɔ sɛ wɔn tumi ansa saa question ma yɛ kɛm pɛ paa because sɛ mímí kum se na obi di m'akyi mhm. security foɔ nso di m'akyi mhm. sɛ mi wura aseɛ hɔ na sɛ yɛtumi bɔ mi di a whom are we to blame. Ɛsɛ sɛ one security. Yes. And then two to some extent ebi a mpanyinfoɔ ɔmo so ara. Ɔmo around no because aseɛ hɔ nom no wɔn nkɔ hɔ ɛyɛ players ne officials na ɛkɔ hɔ. Exactly. Nti sɛ supporters bi tumi kɔ hɔ ɛkɔ wura hɔ nom a na ma ma example ɛyi ɛyi ɛɛ ɛɛ Gold Stars. Saa ta na na mi di match no. Mo sɛ wo bɛ wura ɔmo ɛyi tunnel mo sɛ gate no da kyerɛ ase. Na yɛ Gold Stars go saa ta na yɛ Gold Fields ɛdɛ Hearts of Oak. Na Hearts ahyɛ. first ha first ano mo didi wa ne na me na me yɛ fourth mm. nti yɛ ɔsɛ me ba bebue ɛpono ama me referees no me wura aseɛ hɔ nom na saa gate no mo bue ama spectators bebree sɛ na wɔn nim sɛ me me firi Kumasi a ka me wɔn wɔn Kumasi hɔ nti wɔn duru hɔ mi nso wɔn ba na mi gyina yɛ na ɛna wɔn ka sɛ o sɛ o de ofiri Kumasi so I have to go back and tell them sɛ wɔn ntwɛn ansa nti yɛsrɛ security foɔ no yɛ yɛ hyɛ mo ɛhyɛ mo nsa no matter the situation. Ada sɛ wode fa sɛ yɛayɛ adeɛ o yɛnyɛ adeɛ o me ɛdeɛ no nti na wɔsɔ baayɛ no nti mo wɔn protect yɛ. Okay mate Luther. Okay meda ase yɛbɛda referee GK Manu ne Michael Asare Boadu yɛbɛda wɔn ase sɛ wɔn atumi agyina mu de GPL Astra no incident ahodoɔ asisi yɛ na mmom maame nyɛ me final draw ansa na deɛ aka nyinaa no mede atoa so mewɔ bɛyɛ 5 minutes ansa na yɛde dwumadie no aba no awie na sompa sika promotion yɛgye dwa. Ɛyɛ adeɛ sɛ woto bɛyɛ a 5 cedis na yɛtew more na woto no still draw no nya maa so no wobɛtumi asɛnde de aba. Number no ɛyɛ *256*3#, *256*3#. Draw no ɛbrɛ aso mebakyɛ mom yɛnhwɛ na yɛnhwɛ draw no, the final draw, na yɛnhwɛ nipa a ɔno so no ɛbɛtumi akɔ ama bia yɛ fine. Okay, draw no na ɛkɔ no yɛ wɔn apia ha obi nhwɛ Gauta Ghana Mafele Gadochi. Hwan ne bɛyɛ the second winner ɛnɛ? Hwan ne bɛyɛ the second winner? 500 cedis ɔnie 0547149, the last three digits na yɛ ayɛ de tɛ. Mebatwa mo mfrɛ ma mehwɛ sɛ gyangurengue no so a ɛyɛ 05 0547 149 15 1494. Okay, one na sɛ bia yɛ kama 1 0547 149 na sɛ the last three numbers no yɛde ɛtɛ na bia yɛ kama. Fatwɛ draw no, draw no, draw no wa wotwa yɛ bia de sɛ yɛtwɛn the second winner ɛwɔ ɛnɛ show no so. Sompa Sports no aba Sompa sika promotion yɛgye dwa. Hwan ɛna ewini yɛ? Hwan na ɛkɔnfɛm ama yɛ na sɛ nipa korɔ no wadi 500 Ghana cedis? Fa ho twim, fa ho twim, fa ho twim, fa ho twim, fa ho twim na biribiara yɛ kama. Fa ho twim, fa ho twim. Okay, maame mie yɛhwɛ yɛhwɛ yɛnya confirmation na nka mama me callers no ɛbɛyɛ kwan kakra so na wɔn nso atumi afrɛ de wɔn adwenkyerɛ ɛde abrɛ yɛ ɛwɔ dwumadie no so. Sompa sika promotion wɔn to gu mu saa koraa na ɔno unexpectedly onim sɛ wadi o. Aa yɛfrɛ magazine ɔsɛ saa ee nea ɛnɛ mekɔ sankɔn magazine zone 21 obi so no ɔmfa ɔmfa ɔmfa. Okay, monhwɛ na monhwɛ ma me na mpakyɛ wobɛtumi so afrɛ na referee wa ma wɔbɛyɛ 3 minutes mɛfa bɛyɛ 3 calls 0551931931.